na bibi ekoboko wo fom. Honam hye ase kasa. Akoma Abra yen kan 87.9 Kumasi. Na akoma na ebo peri ntem so. Na adwen no ne nam ewo sumu. Ehwen bi ewo fom. Eka kokomu asem. Efrefra kono. Yeframe Nana Akosia Pokia Sikapa. Bemi, wodon tintan so. Yebe short do akono. Eni bibi ya dantemu. Atemu nim. Ye ka asem no se ni sitie. Ye shatinka eni akono. Shiami fiada way any fiada bia brabo nondu ekosi dumienu. Wakoma FM 87.9. Mana junen kaun. Emu nsemu so mu. Emu don so 87.9 Kumasi. Odon tintan. Ghana tintan ya akono ahyemu ma. Addition my mouth sacrum kana mine. Jumadiani abibin sinoma say adiachi and nansu BMO or mine bapakasa. Every set it will be cut, it will be sure and there will be sia and peninsu review coming here by a jabasi. And it's here bibin sinoma a rake no any abibisam one of a kind and I'm a debramo. I will Akoma FM 87.9. Memory that way any memory that be and upon non do educosi premoto bread. Nana Kuni Mens and Imidi, Obetia Fremi or baby. Akoma FM. Tiyen Akoma FM 87.9. Yewokuma se asoka yemi kumasi sitimono. Womu giti kesiena ene shenimu. Diatina all day. This Akoma danciona yet to me diatina all day. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, never made it in fun. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, never made it in fun. Echo baby ko siri, oh how baby ko siri. Ayaka baby ko siri, oh how baby ko siri. This Akoma danciona yet to me diatina all day. This Akoma danciona yet to me diatina all day. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, you never made it in front. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, you never made it in front. Come on, me call the Enco Siri. Come on, me call the Enco Siri. ASMT Enco Siri. And you breathe the Enco Siri. This Akoma danciona yet to me diatina all day. This Akoma danciona yet to me diatina all day. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, never made it in fun. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, darling, never made it in fun. Oh, I thought I was Nick Kwanwa. I call Wara Nebisa. Miss Alfono, the soft ladies, me in Fono so the gentlemen. The baby son now no zinzan. I can cry now, walk at 30. Uncle Bob said, the mob sounds zero. The baby needs on page my I call Kakan, no, I don't know. The man worrying rubbers and Kuawari.
Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, niebe mebe tumpo, Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, darling, niebe mebe tumpo. Akoma FM 87.9 Kumasi. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, niebe mebe tumpo, Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, niebe mebe tumpo. Disakoma edansiom na yet mediatina odo. Disakoma edansiom na yet mediatina odo. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, niebe mebe tumpo. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, darling, niebe mebe tumpo. Disakoma edansiom na yet mediatina odo. Disakoma edansiom na yet mediatina odo. Akoma ejo, Akoma ejo, Madam, me say me na. That is how we obada. We think that we obada. We obada. We think that we obada. And obada, we obada. And then I say, how do we kill him? Because me buy no. Na me say so say. Me say ka say bi akoso am yenda. Ma, so ogun so man e busa na ni ya no. Oba oni dada ma ni papa nua ehu wotie man sama na me kwa so wotie. Me of friends say somebody mo ansa na me so tie nya awale ona nsa ne ma point wabade a enya twe osimi hu ni say ofu ka je tie ka abodu say ofu ka je tie o waso no beda mpa ba akoso ba say enhyiamu de happy mama ne hu atumi me nda semu we so wona me da me to nya me o waso wona me dai asa ko ba sa ne be dai and friend do was saying anajo no and proud as how that na do wona me da video nya me na me dance ni 3 rounds me kabi bi ama wona me dai o to ba ya chia ne ntinam and the beda da wo there be some me dem ni some aduane me pepper no no nti o to bi bra me oba no cha Natal o che ni metima che chirei Natal o t-shirt we e red e de mu say ni papa nua ni hu me anabo be bo bi de o fi say wadi ni wan sani o bi hu ni kuru o froka ni papa nua tra pabna o tie se ti ame ba me kra no o tie se o so wa no de wa hu so wa beda ho apie ba say e wo butu so de wa so woni me down pransa so woni ma na ha wo de wo ha wo hu de be si woni me down pransa I didn't even see. be man They say we come here answer. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, niebe mebe tumpo. Come on, copy and cosiri. Come on, copy and cosiri. Asem TV and cosiri. what's the president say na ne dai o me ba cho one Mama, wa. kind do no chira me Enya 4 times. Won kan no kra. ka o chira bre we nya to bo ase na chira be Ma, sa that time na o ka say me October no e na one me die no no oboa. October no ni etu afirifie ho no yetu firifie ho no August. Ene yetu firifie ho no na ye betena aboa kwa boaso ho no na ye ba na ye betena ho. Mimenya me first day no me catch la no ye gina kwan na no ho no. Na me born amane na o ka cha me say that time no na ye Thursday na me born wa amane na o ka cha me say ene wo kwa adwuma ba na wo kwa adwuma ba wo ba na wa behye ya hu de ebe ye na me ka cha o say yo sa Friday no wa mafie Friday no bisa na obeka Friday no wa mafie nti Saturday enwumere ebo be 3 ekobo 4 ene ye tu firifie ho no nti obae no wa meto ye e wo fie ho no mo edu be say 2 weeks no na o fela me sister kunu no na o ka cha ne say ma gift me pa cho me bae no ma bete say matu afiri fie ho na me nso afi na me nso me pack me ho a na matu afiri bebi a mete no
na me sister say yo ene na okacha ne say obeba besela ye e wo baby a yete no na me sister say yo wate nti wo ye na okacha me sister say me wo ho no mo a me sister mfa phone ne mfa ma me na wona me nkasa na me je phone na obisa me say sisi alive ben dia na ekọ na me kacha wo say me hwe wo na me ka asa nti me ka asa na me sister eba na me ka say o de ye ntwa so ti me ye twa asam no so ma peke ne number no ti me twa so ma mfa asam no ma mfa ne serious say na me de me twa so nti me twa so no na nka o say me sa continue na me frɛ no ma anye na me tu ma adwunu na me dae na ene say e ko wie me mumu bone What's the predator say na ne die? Omi ba chonwa. Sister, wa kind of don't tell me. enya 4 times won ka no kre Ka brewe nya to wa say na kire be. ma sa that time na o ka say me October no e no ne me die no no oboa October no ne ya tu afirifie ho no ya tu firifie ho no August ene ya tu firifie ho no ne ya betena aboa kwa boaso ho no ne ya bae ne ya betena ho me menya me first day no me ka kire no ya gina kwan na no ho no na me born amane na o ka kire me say that time no na ya Thursday na me born amane na o ka kire me say ene wo kwa adwuma ba na wo kwa adwuma ba wo ba na wa behye ne ya hu de ebeye na me ka kire o say yo sa Friday no wa mafie Friday no bisa na obeka Friday no wa mafie nti Saturday anwumre ebo be 3 ekobo 4 ne ye tu fie ho no nti obae no wa meto ye e wo fie ho no mo edu be say 2 weeks no na ofela me sister kunu no na o ka cha ne say ma gift me pa cha me bae no ma bete say matu afiri fie ho na me nso afi na me nso me pake me ho a na matu afiri baby a mete no na me sister say yo ene na o ka cha ne say wo beba besela ye e wo baby a yete no na me sister say yo wate nti wo ye na o ka cha me sister say me wo ho no mo a me sister mfa phone ne mfa ma me na wona me nkasa na me je phone na obisa me say sisi alive ben dia na ekọ na me ka cha wo say me hwe wo na me ka asa nti me ka asa na me sister eba na me ka so wo de ye ntwa so ti me ye twa asam no so ma peke ne number no ti me twa so ma mfa asam no ma mfa ne serious say na me de me twa so nti me twa so no na nka o say me sa continue na me frɛ no ma anye na me tu ma adwunu na me dae na ene say e ko wie me mumu bone Entampeno so na ye dey. Yes, no wi. Why na se minum wi? Yes, sir. And I'm not sound microphone no enum. Me mempa this kind of ways. Yes, minum wi, nobody is catering for me. Minum wi wahin. We are me say we smoker. Some it when you are looking at me, do I look like a we smoker? Abi they are fools. They are fools. Yes. Minum wi amu obi wa mu fie. Omu fie akronfo ne akwensa fo wo mu fie. Nti omu ni omu fie asem. Ah, how can you see a gentleman like me and tell me say minum wi? Say na mo ya mo damage the image of a gentleman's outside. Me pa no sa. Na minum wi a wan na fa no bisa what be so mo da say emba ye den didi. Me buy a me some tell what be say why not tata the man. And they'll be sitting in their houses talking nonsense. They don't got some kora no. Na minum ya wo fie bi no wo so ye bai fo so di tro so minum wi na wa be di tro akire obi. And ti wo so do fie asem obi na hwe me. Look at those fools. Omuna ke kan sem gu me yire na suma o ya ni ya o ye no. Can you imagine say oba ma be warewa. Me me yire hunu say me minum wi. Ah minum ya oba to me wo base ben. Na minum wi kura we yo fie asem. We yo fie asem. U fie uni aba mo adama. Uni aba onya ne o ye. Munya isa de na mo say ni pedin dodo. Mu na ni mu o se wi ni. Madam look at me. Me share me say wi ni ma. Look at me who kra na ye me wanwa. Yeah, we 14 na mayi no. Today we we 14. Look at the foolishness. Me to na young boy man kwaye massa man kwa de nante basa me so me dwale ye adwuma no. Eno na so mo no. Okay, eno na shi wo mo no mama akwa ba famra Akoma 87.9 FM. Akoma mu nsam dwumadi braso na eye ebnada July bosume ne da to so aduno eba akon 21st July enene me mamu nyina akwaba Akoma mu nsam dwumadi no abade ama wo abade ama obibia
esan sɛ da ne da nyinaa no ɛyade a yɛtutu yɛn ho fo ɛde firi mu yɛni da hɔ ɛwɔ nneɛma bebree anka hinta ɛnyɛ program wɔ yi a nneɛma bebree hinta yɛ a yɛnhunu ɛnɛ akoma mu nsɛm dwumadie yi eyi ne nyinaa ɛde ɛkyerɛ yɛn ɛkyerɛ yɛ kwan yɛbɛfa so ɛbɛtutu yɛn anamɔ yɛbɛyɛ ahwɛ yie nneɛma bebree ɛtɔ da yɛgyae biribi agu nkyɛn ne yɛn kasa yɛatena ase ne yɛyiyi nsɛmfua no mu bi deɛ apiepie bi aba na afei yɛde ɛtofo ne nyinaa aboa ɛma yɛtumi gyina yie ɛwɔ abrabɔ yi mu ɛno nti sɛ ɛba ne sɛ yi a wadaworo ma ɛyɛ kaa mu ɛna wote a ɛnyɛ kyew ɛnkɔ nkɔpɛ ɛnwom bi ɛntie na ɔyɔnko da no wɔda meka mekyerɛ woɔ ebi ato wei wotie yi a ebi ankadeɛ ɛba no ka sɛbi ɛso sɛbi ɛnya ado uhunuhu nyansa ɛde dɔɔgye nanso wɔntie nti ɛnɛ wɔn nso wakɔtɔ mu yi a wɔpɛ mua no wo wadaworo ma ɛyɛ futu sɛm nti ba ɛnyi wɔ afidie no ɛmfa ɛmfiri hɔ ɛnwom deɛ ɛwɔ hɔ daa a wobɛtumi ɛtie midin ɛde Maa Akos na hyɛ ne nso sɛ ɛbɔ wana wobɛhwɛ bi ɛwɔ onua TV na mmom yɛkɔ takyi man deɛ a na wɔhunu sɛ Free FM 97.5 ɛwɔ hɔ ɛno nti wobɛtie bi nso ɛwɔ hɔ aberɛ biara no tie Free FM na wɔanya akoma mu nsɛm dwumadie no bi akyie na Nikki Pizza Fan Club GHUK wɔnom ɛbɔ yɛkyidɔm Ezra Fan Club ɛwɔ Hamburg Germany Mrs. Buadu yɛkyeakyea wo papaapa na yɛbɛkɔ dwaben ɛhɔ ɛna dwaben ɔdɔ ɛfɛ ɛhɔ no ɔbi nsika information center wɔnom ebutuo yɛ a enei wɔnya bi ahwɛ ɛwɔ hɔ dwaben ɔmunya bi akyie ɛwɔ dwaben ɔdɔ ɛfɛ na anointed fashion ɛwɔ Buadi ayedua ase anointed fashion Buadi ayedua ase wɔnom ebutu hɔ Rockhill Minerals Limited papa yɛkyeakyea wo Nana Safodu Information Center ɛwɔ Asante Mampong na meka sɛ wɔnom abie mu ɛwɔ hɔ Nana Onyame ɛnhyira wo papaapa na yɛkɔ Awunaga Total Filling Station hɔ nso a ɛneɛ na kyerɛ sɛ yɛbi atum Nyame nhyira manager ne adwumayɛfoɔ no nyinaa oso labadi oso yɛkyeakyea wo papaapa na sɛ abrɛpɔ hɔ baabi yɛ mmerɛ afidie no nanso Nyame yɛ atom a mɛhwɛ me nkrataa no mu na mabɔ wo din no biribi shoes wɔtontɔn mampaboa ne slippers ne adeadem sɛ kwasiade wɔ bansɔre na wɔkyerɛ sɛ wɔn tie yɛ paa wɔsi wɔtie paapapa dan ne dan nyinaa wɔtie ɔmmesi akoma mu nsɛm baako koraa na mmerɛ afidie no nti wodeɛ meka waa wɔhunu wo ho ɛyɛ woa asɛm na meka wɔkyena na kyerɛ sɛ wodin no mabɔkɔ so a na etie na ekyerɛkyerɛ mu nso ɛma wɔn a wɔwɔ hɔ enyinaa Nana Akua ɛwɔ ha sanso ɛna Pastor Julius Naba Sikapa wɔ ha Evangelist Samuel Mensah Ishmael Howard Ebomi Chidom ɛne Adontene Baluchi ɛde me ɛkɔ Facebook no ɛyɛ Akoma 87.9 FM Akoma 87.9 FM follow yɛn like a page no comment tugum spread it share efa emaye sanso ena YouTube Akoma 87.9 FM Kumase and also subscribe na wemia notification bell no so ebreso you get notified share ma foforo enyabe na wonom so enhwe na ene ewie July bosome ne de to so aduonu baako yi nia mepesa mekatre obi bia wono so etie yen sabre na wo hwe yen say where you come from how you came does not hinder where you are destined to reach mamen kanet chiremu kakra ema baby a wo free ena wo Eja owo eno no enye osi akwan emma baby a ewo se wudru
ɛwɔ Adako. Akoma FM 87.9 Kumasi. Obi hɔ a ɔse yɛwɔ me amenem. Yɛwɔ me no na silver spoon ana golden spoon ɛnhyɛ ma no. Wɔde no ɛna ato ne ho so ɛnu nti ɔmmɔ ne ho so ɛwɔ abrabɔ mu na ɔnkɔ n'anim. Ɛna mefrɛ hiafoɔ fie ɛna papa ɔwɔ me wɔni sika ɛna ɔwɔ me wɔni sika ɛna ho ahwan na ɔde yi ne ho ano. Medɔ buroni medɔ bibini me nua ba no me nua bɛma wutie me 87.9 youth no ma menka nkyerɛw ɛno nyɛ osi akwan ɛsikafoɔ ne adefoɔ bebree na wɔn wɔ wiase no emu dodoɔ no a ma menka nkyerɛw sɛ wɔn mfiri ɛsikafoɔ fie ne baeɛ obi firi anwea pradada so nanso na ne mmɔden mu nti ɛno abɛyɛ yie ɛno nti ɛna wɔwuwo kora wofiri soɔ ɛna yɛwɔ mi anwea ɛmɛsɛ ɛno nyɛ osi akwan ɛma baabi a ɛwɔ sɛ wuduro w'asase so o papa ntɔka ka kyerɛ ho sɛ Akoma FM 87.9 Kumasi. nkurɔfoɔ dodo prapra mu na motena ya ka kyerɛ wo ho sɛ wobɛsi fie ɛno nti wobɛbɔ ho mmɔden ayɛ adwumaden na woanya gyidie wotu anammɔpa na wobɛsi fie no yɛmu bebree wɔ hɔ a da bia meka mesi efi ana ya plaster ho mpo meti hɔ yi na mentena bi mu da because efie bia yɛbɛkɔ akɔtena mu bia yɛ obi uncompleted building ya ɛwɔ agrek Mwamase new site 87.9 Kumasi. yɛtu firi ha na yakɔtena ha ɛnyɛ so wɔ nipa korɔ no na de hɔ ama yɛ ne o yɛnim no but esan sɛ de yɛkɔtena mu no obi abɛtɔ anaasɛ fie wura no aba no ɔbɛyɛ ne dan yie nti obetu nti otu yɛn ni akɔhwehwɛ nwura mu wa ni akɔ akɔhunu ni a nwura fu ho na yɛnim ne wura but me papa kwaku adɛ me maame akue duku yɛbɛdodom yɛbɛprapra ho na abɛyɛ fie ni atenem nti fie no ebia ni hɔ a ne ya plaster ho Akoma ne nyinaa yɛ FM block ɛne yɛato 87.9 Kumasi. na light kora deɛ menka obiara sɔ light atwa yɛ ɛhɔ ahyia ne yɛda so sɔ kanea ma na light mu da ka mewie school a mekɔyɛ adwuma radio mercury kakra ne yɛ na light mu still ne yɛda so to completed building mu kɔpem sɛ mede kɔ Adom FM tema ɛhɔ na mekɔ da a ɛdan a yɛaprastem na light wɔ mu but ɛnɛ me na menie sɛ menya meni me kunu yɛ sɛ yɛfie na yɛti Akoma FM 87.9 Kumasi. awɔ sɛ kura agu me menim deɛ nti a meka saa asɛm wei di akyerɛ wo nnɛ but ɛno ɛna bɛsi metim sɛ menka kyerɛ wo a wotie me ɛno nti bɔ ho so adwuma no a wowɔ mu no nsɛm bebree ɛmpa aba woda bɔ mpayɛ adeɛ kyi a san fa ahoɔden kɔ adwuma ɛma biribi ansi wo kwan intimidation ɛma ne nsi wo kwan da yɛde ewu betumi na ɔsoro bɛboa ne da ase maame mmra na mene me maame medi nkɔmmɔ maame mema wakɔ aba Akoma FM FM na wo mpom te 87.9 sɛ Nyamiandum. ɛde nyame ase wodin Abene Felicia. abena Felicia yo ma Felicia wofiri hene na baayɛ ye maame nte wo nka me a meti ha kra mente wo nka na ne ɔhwɛ me wɔ abɔnten Tushimai. wofiri tachi ma na baayɛ na woyɛ die ni Pacho, we are no for me. north esremu ni esremu kuro bɛɛ so Laura na ne abena Felicia abɛfɛfiri maame wofiri Akoma FM Laura 87.9 na abena Felicia Kumasi. ɛno bɛfɛfiri wodi pa a yɛde ma wɔyɛ de bɛya Midi mame. I'm poor. ampoɔ na abena Felicia
Esa ampo ne yeni mu wo. Eno na wukuro mufuo nyina de behu wo. Se o te ase. Aha. Enti abra Fisher de ye AKA ampo no ene wu ankasa wudi ankasa. Okay, me that's it. Awie mame. We di obro. Mini kunu ene wo akurase. Na wo peska akurase. Na ye do. Me pacho ya no mo hwese mo tia mo hwese. Na ye do akurase. Uni wukunu. Mini wukunu. Nti ye do ya onye ska akra. O se ai ampo ske we mpese mfa mra kurum. Na baji proto. Ijasa de ye mbere akra na ye betena ho. Nsi ntu kansa ya sampa. Ade echi ya nikunu se ni yefunu. Ni yefunu de kodota. Yefunu kekai ye de echi na mfie miensa yefunu hin koda. Mfie miensa yefunu hin koda. Echi na mfie miensa mpu ye mfie miensa. Ti wa toni fum no nyina ho se ho akurase. Kurase ye wo kurase pa wanji. Akoma FM 87.9. Wa toni eba yide obibia nyina asa ne ho ye de enye yi. Wa wu agya me nkora miensa. Me sa de ya ene nkora miensa. Beba tuchman. Gebedi pa o pa. Pacho mote mame. Eba. No me se mi de o mo ba akurum. Agebedi pa o pa ayo mo akra. Me de o mo ba ya na nkora se ima. Ba bi eduri udi ye na di pa o pa na fa hwe na hwe school. Ya kowi a inye ba wi patna. Ya be hwe be si na mo atna mu. Ntunya ska fa hwe ye na me si yo. Me so pa o pa me je pa do me gi bi ye sei na me de hwe nkula he. Me de hwe mo. Ba fa ya wi usima. Be ko ndi si training. Me sa nsi yo be ko di ha. O se ya me wo na me hwe akora mana ko di training. Da ba gina adwuman na wo twe be bai ma ni kokuruma ba me di moto kokuruma ba me si yo mete wana mete wa be si Mame, what's that to say amente? yo mete wa mo se o bai enye then wo suum Ukasa na kasa ma sa de suka mo emma. yo me ndi aba se o bai ka ya bono iko hwe aka ya bo me ba hunu me ba nam eni moto nyina ka ya ye me ba wo konde e jinu na wa ba ka ya ku ba ena ba ku se masana tie dia sku de mi ko bio be jai ne di pa o pa de afio mi si yo nti ba jai a jai ne di pa o pa o se manti nti bi hu me hwi me se tena o se ma mi di hu me hwim e pe bi e de be hwe ba ro so di hu fi me nsani mi hunu nti aka mini we ba ka kire afi we no me nsane ya krakra afi we no we se ne school wo ho we se school se mi ti we me ase a ordina sa ase obi danchi o mo da wuya na me da obi dan se me ni 87.9 bi da wuya na ko dani na eti ade ahia ma sori na ma sori anam o se pa wo pa na me ira krakra na we so ki se mi sane ko ai ko siro bi pa wo pa me dia krakra se ya ordina asa bi mi biera mi boa Mame. Na ukunu me pacho wo jiji de mame nti. Yo Ukunu ya friend saying. Bikuni ya friend no chelugu. Eden Chelugu. Ukunu no so no ye de ni. We dagati. Dagati ni. Oh, okay. Enti no worry if you saying. Ya ware. Say ye ware say ko se ne yan chake e be duru ai 30. Say wo won fie saying. Say hu fie saying mo gi ya yi na me Ghana card o me yo no he Ghana card no one our date of birth no ma wo mo mpaja me di ma ba hwe mo hwe mi ana ba ya ma me o mo ahwe one o ma wo date wa ma wo mo date ana insurance nyina ni na wa ha mo hwe ma na ba ma me date wo mo hwe wuti penso no a na wo mo a pe 21st July 1940 di mami mo no di mami e be ya possible mo na hia me si ho se hia se for mo ho se wo Ghana card no we fabra na me hwa so because we dey da edin kan ya me ti bia ne se be hwe obi na yama no age sa na de na che sa no den papa ha ya Akoma 87 point on FM na fe Onia TV ye na abena frisia na edi enkomo na
Okay. And what dear, a new cry, farmer may produce and I mean, Akoma okay, FM ample 87.9 Kumasi. Felicia. And so with the ample Felicia, I also say I've been a Felicia. Okay. Okay, 1975. 1975. And then I was sure. Okay, mean to be cardiac idea, but date of birth, no. I was one or no. And not just say, with date of birth, no, baby, I as a son. Well, Echo was, you know, 1975. And I will Ghana card and 87.9 Kumasi. I just say, you know, correct. So one more share when I'm out age. Okay, that's it. And see, I have fun and not winning Ukuno. Why you want the ankasa? Pacha, I mean, one day. Oh, you want it. Okay, and see, here fun and not much bobra. A kintampo. Namo ya day. Na order by it, na a brew. By any eburu. I see. Muama sasi ana sa domi and say what the okwa as I the okwa na sasi wura e dia mam. Na udo ha. Na biba na wa manidi. Nti f mo ware ye no ana mo start kwaye afuo no. Na wo ware me ye na sade kwaye afuo. Mo ye ya akopim se be ma ne free mo. Ye akopim se obe free mo. Okay, nti sa afuo ya mo ye ani mfie dodo a mo de ye ejapade be na motumi ye. Ye ya na auto chance package minu edi ko sidem. What are the chance be de bodan chance the bodan so eminu odi ko sidem. Nti akino so ko be kwa sidan e wo sidem na ya de bo no ade auto na sase ai auto asase wo sidem ho as asase de se ne e wo sase wo ho won asase wo ho asem de en to sase wo bi wo ho na dan no wonsi dan yo si de koton chense de ko bodan so o discourse afiri ko si o to firi ha kwa no wa kosi no wa bo ne pereko no wa sana ba nti o to chance ko dan de ke two foundation start de wi an ya to chense na wunya ento wo foundation grant obibia na wo kwa koton chense ye bo ahungu ho uwie da na o de o to gu na ya de ba se bo bu na ya de e bo no Baku. Doctor. Now from 87.9 Kumasi. Se to chese asan de sida. Akoma FM 87.9 Kumasi. So ni no toka. Ko de su. Doctor also dey. We can talk about. Ya tota to. Yes. Doc, you wako wa mechi ya do atiefo. Sabe Dr. Grofa Trasi si maka kre before ti opop de ho asem. Grofa yi mojedro a yedi yankase kokko yedi yedro friend design to xylem to xyloids afra yi mojedro sonko ayi mojedro sonko obi obanu maduro bia wada sipo di fa dro ho Grofa ho adanse yede bebre Grofa bass asiwe so ana ba Ghana memu obi obanu bia aka ho asem obi se de meni su bia me onu Grofa mojedro 87.9 Kumasi so ha ne wi asi twa ne ho so wi a na asia ye tententen Unya Grofa mojedro me ne sa o ha woni nyina eko obi se honam yawo na poso nyina ye ne ya ni nkotodwe ni sisi donko ni to ase twetwe no e kiri bremo Unya Grofa mojedro no me ne sasa bro ni nyina eko onu Grofa mojedro na do ointment bi a yawo ni nyina akọ obi se duru anadwo a se de be ye obeda omini koto ha ni omina beto ha Unya Grofa mojedro no me na de chi agi se be body prum nyane no ansa na osore obi so na tika kra bi na Akoma na agi peri mu ana ne yan ahye no onu Grofa mojedro sa o ha wi 87.9 Kumasi obi se bia ni siwo a odi ni sebe wom sa wontimi ni di onu Grofa mojedro no enne odi saji ntumu obi di ose pompo na ebo no na epai na ebo no na epai onu Grofa mojedro no pompo ni nyina ahweti obi so odware wi a yiso okopa afi odi adwene ho onu Grofa mojedro no o ha ni nyina akọ ne de abetom ama Grofa mojedro no ensoto obedu pharmacy na aka minu ne siwo herbal shop na aka baako na emu mba bi oba bi abag ne Grofa hiem eye menstrual disorders insabon how de mfie du no ontimi mo ni nsa onu Grofa mojedro no moja na ba de ba na oti yawo
obisa aka na awotwe nenum amana bu nsa no bia bɛte ne ɔno go fam agedro no na yaw no wɔnte biem obisa ne mess ba eyi clot ani tuntun ɔno go fam agedro no nyame adom na ani ate kama obisa ne mess no wɔn de ɔyɛ ne tot ene ba ɔkyerɛ na atwa na nsa na samba obi yɛ ne mess na awotwe obi ne de na awotwe mi no onya go fam agedro no mi no ene boso me ne so a na awotwe no ene nso na aba kama onu go fam agedro no ebo sisi o ma nipadua na kama na de enti ene go fam ya to me din Dr. Mrs ne say oba bi so e family planning na wie afini o twen ne mogya ne ma onya go fam agedro no to ba kokora ansa mogya na ba 87.9 Kumasi so pa wo obi ka kire se konu go fam agedro no efi so ate so wakan ma ko fidie so say nyankopon am oba bi abonini ne mo oba wa hwe o mesisi a awo betimi ɔde ɔsie yɔyɔ kopɛ grow farm agedro no ene bada ne naso ene oba bi afafuro enam grow farm agedro no ti no ti sɛ otie radio no age number no wohwɛ TV do a na do phone atwa ma frɛ TV no sɛ de be ya akɔ pharmacy a ombre grow farm number ni 0244 59 65 32 0244 59 65 32 and that's here babibri the dear nika ba ko ne say me wo ha na me nsa de me na etititi kram de ba me be pempim ho saa ya nom no anom a enko enya grow farm agedro no ye no enne de ne wo de na ko fusa wo ha we Maa Akos afidie so a ya to ebo ase abekirikiri mu se eye so anu go fam agedro no ama won nsa no na ayo tititi ye ekọ efise yare bone sa yare wan hwi ye betimi de wato anse ye do efise hu sunsanso no a doctor for to ni din silent killers e ka silent killer e che yare ye betimi Akoma FM 87.9 Kumasi heart attack stroke a doctor for che yare kaski ya bodini nyina ye preventable betimi asia no kwan adintra ye sisra de bone no ewura mu a efum kowura untiri bi efre no action sa action trin na doctor for kire say eni kwa se bibia fam ka emogya nipadua na no awie ede ma akoma no apompi akọ nipadua na kwa nyina ne mogya no kwa okọ no so nyo no kwa na ekọ enuani ya wadidi de nipadua na twetwe na efre ni nutrients inframa de ohom ya nipadua na so ne so na efre ni oxygen no na efra mogya yi na apompi akọ nipadua kwa nyina ama nipadua na grow fine Akoma FM 87.9 Kumasi ema emoja ne tibi ni apro ye wo nipadua no go sa bre ya doctor for to ni diri low density lipoprotein emoja ntimi ni afrusa ni efisira de bone no waje akantan so num grow from agedro no na yi sa asrade enfiri nipadua no efise wonsa no na ayo tititi no eye kokobo a nipadua no ebo so yare bone bi di wanimu ba wan hwe ye na atherosclerosis ne bade a na chi sa yedin na chi semframa no na efre ne oxygen e wo se ko adwim ene wadwin ko di dwuma no adwin ne nya ne ntam fa di dwuma ba ne se adwin source no statistics yesu wani no Akoma FM 87.9 Kumasi pressure timbetu wani so adintra nam se mogya ne ntimi mpompi ye ni ti sa akoma de ahode fo pia mogya no sa modin no overspeed no ekina ma pressure betu wani so so wano timichia wonsa dompedum ngene da ho adentia cells na wu ene obi tia fom a aso tia fom so inemu an tofo ene obi bema ofre na wonyene so adentia kodwoto cells na wu nunum go fom agedro no na isa asrade mfiri nipadua num sesrade no be kama obi so odi anadwo a na oda anadwo a asia soja agu ne ho hunam nyina ahyehye no obi so gina fa akoche na Akoma FM 87.9 Kumasi bi sini trase fiso sini trase asi nani eya to form na ne tifa edwade ga num go fam agedro na yi sa asrade mfiri nipadua num enye sa kakra na srade no fro wosoro koduru adwene ne ntirim na pressure bi ba na adwene ntiri ne pipe doctors wonya stroke aja okra sa akon to dem ye bi se hu se utimi koba enne kra na tisen na yere akon to num go fam agedro no efisa adro bi my friend zain to xylem no ebua yi srade mfiri nipadua num na kokoo ni so aboa ma mogya de afusa ne yi yesa da kro ti ho unka bi nhyimu ho dodo baka sa wo hospital uduru ho doctor Akoma FM 87.9 Kumasi ekosro tinne nchiri hu ni bi cholesterol level ne kosro tinamono anwame ni bi sugar level ne kosro ti esichire me ni bi wo ye be ma otwu mutan uduru sa giramre ya be ma no
adwo ana de lock atoso no go fa magyaduro na yi saa srade mfiri padua no ma oni padua enye kama eno ne aduro a wonum a esiesie no ehya oyare no na esa siesie ni padua no ma ni padua no ye kama eno nti ne yato aduro no dini grow fine ase kira ne say ni kama ni fefefe ni na sabira ado ho de nyina ebe presika yi enkoto mre bi wa kakra wa nya no nsa fa nkoto pressure no Akoma FM 87.9 Kumasi ma ni padua eye kama eno nti na mema no ye ba ye tumu say mema obema no nye dompe ne shem eye ntirintiri ena mogya fam tinum go fam magyaduro no na mogya mfa ntirim ye na afro obema na agye so aduro nti na enua ma amato ye din Dr. Mensis Prekupe de mfie du no ntimi mu ne nsa onum ye ababeduru de ba oti yaw go fa nti onti yaw biem why your family planning na wie na otwe mogya ni na ma waduro ni go fam magyaduro no usu aye family planning so anum go fam magyaduro no se de be ya de bia obehu mogya ni nyame adum ye din kunwa waso bi aba ya to din go fine ointment eno ye Akoma FM 87.9 Kumasi sasabro ochiri bremo hu etutu bia no onum a bia be kama otu ase twetwe a onum go fam magyaduro no na do ointment ni so twetwe ba bia to aduro bia obenya go fam magyaduro ni ointment ni bia to say ye pharmacy herbal shop drugstore ma bia to nduro bia obenya go fam magyaduro ni bia to onum go fam magyaduro no na do ointment na twetwe say de kan say open dudo matu aton na wa Ashanti region ha misra wa ya abratafo na akotafo PFA pharmacy tafo new road open 1000 cartons obenya ma misi heba omrom apidanko omrom calling Ashtown Akoma FM 87.9 Kumasi wakwa have wa safopole sakseba patase blockhouse ene so patase wa Costa Pharmacy Pampaso yellow and orange ko smart heba oboase Santiago obenya grow from magedrone ointment no won krama mu akoka shi drug lane anje heba halos repass obunyina grow from magedrone ointment no asama fonko Ekus Pharmacy House of Drug Widama obenya grow from magedrone ointment nato in Koko Hillside when a friend Isaac drugstore ana anti akobam ho obenya grow from magedrone biato usunya ya ko kapeba Mose Greenlight obenya bi tachima ya bidio depo go find ho brekum Dr. Clement Akoma FM 87.9 Kumasi was a video fie takra the crisis the answer hold on friend approaching krakra obenya grow from magedrone ointment ni biato Kofo dia Gabson Pharmacy o main station no obenya bi Mankasim Associate Station Jeff Information Center obenya grow from magedrone ointment ni biato wa Obruni and 1000 Pharmacy Tamale o PK Gombila Udu Boga Sister Coach Provision Store obenya grow from magedrone biato the number no na be no ayebe 0244 59 65 32 0244 59 65 32 Akoma FM 87.9 Kumasi tise Maa Akos na the ointment ni twitwi na honam yaw nyina akwa e ka grow fine a no agye so say it makes you grow fine. Nyame ko bia ho dasenne ye besia aba ne abeto adisua ne so Nyame insha papa doctor enu nti sabre ma won sanka grow fine mojedro no bi sisi a na enonom yenko na yenfa update bi emamo ewo aha the pesa yede emamo no efa yeba na nse ya yedi ne ho juma Akoma FM 87.9 Kumasi mo betumi de picture na to so na yede akai wono mu a Christabel na ye can say wenya brain tumor okay na wo for ne maame ene ne wofa ene de Christabel by na omuka say wenya brain tumor tina dia kwa kodro no na wonum ehia sika ntempada yetumi edena ko hospital koye ne surgery ebra omode baaye no na akabe na wotwe ne kakra na nanu kra mi ni senedru na wotwe mi na wotwe ne kakra amasa Akoma FM 87.9 Kumasi tina akoye moboso ne tempe pa di amaye nenso so sadie osha no na onimade no na yempese yebeka se mo amantem ntino mo sign kwa wiye no beka akofa wo haw e dia ba kra no betimi afri mu ana ne yare no ebetumi ayekese nti yebo modi aba yetiefo ho na yesu kire wonu mu a
Emma yetie for so eji yeso last day no de na nye agwa na nye easy na ye bunga bo Asumo. Akoma FM 87.9 Kumasi. Easy pressure neso. So said yetie bia no yetie for eye yadom nana Yetie for ye yadom yetie for ye yadom. Eya na de omo ye eye me fe ne se enye obi ba no no. Enye obi wo fa obi anim no baby ya obi se enye TV ni radio enye yi so TV ni radio obi anim ne baby ya obi anim ne baby ya na nsoso wo mutumi ginam ahokeka wo domu na wo mu hu nse we de ye me ba we eye me ni hu ni pa bi ba anka me yesi Akoma FM 87.9 Kumasi. hunu saa nipa na wo kɔ hawo no omu di hu ne mɔbɔ no ɛyɛ na ɛyɛ yɛ fɛ na megye sɛ obia wo yi ne saa kakra a wɔn de ba ɛde behu obi ba mɔbɔ no da hia dɛm no na Awurade Nyankopɔn a ɔwɔ sorosoro na wɔn so asane abɛhwɛ wɔn mo nti obi wɔ hɔ a yɛyɛ sɛ yi a ɛyɛ adansedie ne dɔɔso obi sɛ me di kakra bi na baayɛ o nanso so me bɛyɛ saa dɔyɛ wei ne sei ne kɔsiiɛ mede sei ne baayɛ me yɛ sei Akoma FM 87.9 Kumasi. Sɛdeɛ wohunu obi mmɔbɔ no na wodwene mmɔborɔfoɔ ho mmɔbɔ no na Awurade so ahunu mmɔbɔ saa na nyameyɛ no nti aduru mmerɛ sei na yɛba mo nkyɛn na moyɛ ne saa ma yɛyɛ na yɛka sɛ ɔsorosoro Nyankopɔn ɔnhyira mo obi wɔ hɔ koraa wɔ se na me so meyare o Maa Akos na meyare nanso so mehwɛ a obi yare asi ne bi nti kakra me wɔ enie me kora me ho mfa me nso kakra me wɔ nie na ɔmo de aba ɛyɛ na ɛyɛ yɛ fɛ nti sɛ nnɛ yɛde ma ɔmo last week Akoma FM 87.9 Kumasi. yɛwie yɛ na ada na yɛwie yɛ na ɛna yɛde ma ɔmo sika ne wɔ hɔ no ebusu na yɛde ne nyinaa ma wɔ mo sɛ yɛwie tama yɛwie yɛ no na yɛpɔn no ne yɛnya nyan nti yɛpɔn no nyinaa na yɛ ne nti ɛbɔ ano a na kyɛ sɛ yɛbɔ mmɔden a ma mpanimfoɔ yi ne nyinaa de ma yɛ na afei yɛde ɛma ɔbɛkyɛ yi namba no firi aseɛ ama wɔ mo no ɛno sika na egu hɔ no ɛno ɛtiefoɔ ne ahwɛfoɔ mo a motie yɛ radio sɛ woni Facebook deɛ a na wonhwɛ yɛ onua TV so a Akoma FM 87.9 Kumasi. na waba bɛhwɛ ɛno no sika bɛ nipa wɔ nipa ɛnim onyam nyinaa yɛ ɛno koraa no ama ahokeka kakra ɛba wo sin sɛ w'ani nna biribiara so afei deɛ na ayɛ ani gyeɛ deɛ na me ma so me Umu se me fa bibia na me de kire omo eno ya coins ye da so okra 2 cedis coins bi ba mu eno na me ka kire omo se coins ni nyina ni nyina de ba ye ni nyina mo coins ni nyina coins ni ya mfa ntonsu ya nom ye de coins Akoma FM 87.9 Kumasi. Ni nyina na yɛ fɛ dodo afɛ deɛ ɔmo hu ni ɔmo nka na ɔmo hu ni ɔmo nyɛ na Maa Akos eduru sɛ yare ya na emom de ɔbɛboa wɔn asa yare no yare a ɛho sika wɔn asa yare no ɔno ɛho ɛna wɔn na ɛbɛboa ma na sasa bɛ na da so nyinaa sɛ maame na ni da so ni hɔ ɔkɔfɛ firi ni nua bɛ mɛn ɛni da so ni ɔmo kɔfɛ firi akora no wɔyɛ innocent nti ɔno kora deɛ wɔnim sɛdeɛ yadeɛ no kora na bosuo ne ne sunsunso asoɔ no esiti ɛno ɛtu sɛ Akoma FM 87.9 Kumasi na bo na wɔn na ɛbɛboa mo wasa ɛno ne asɛm no nanso yɛhwɛfoɔ ne yɛtiefoɔ adaworo ma esu kyerɛ mo yɛyɛ kyɛ sɛ mo gye yɛ sɔ ɛma ne yɛ fɛ ɛna no ɔmo ba na bank note bank account ni ade nyinaa dɔkta de ama wɔ mo enti no mo adaworo ma ya make payment ni nyinaa yakɔ akɔyɛ payment ni nyinaa scanner wɔ sɛ yɛtwa ni nyinaa lab wɔ sɛ yɛyɛ ni nyinaa yɛyɛ bibia enti me Akoma FM 87.9 Kumasi. Akoma FM 87.9 Kumasi. Christabel Echo Hospital hono. Yeah.
omokoi bra omokoi omokoshia doctor ye bibia ede ema omo okay na wamahye se nyame ya adom ombefrɛ wo mo enti no week we anase next week ye buki no na chese wonom aye surgery no ede ama wo mo nti ye ka asro mo se omoma ye hunu bibia omko hospital ho a omoma ye hunu omu twamfoni ni maye omu nya video ma ni Akoma FM 87.9 Kumasi. Update bia kwapem se ye de no beto ho eye week we mu ana se early next week sana doctors neka because it was a be free kolebu ebeka ho na omutumi eye enti no ya catch them said ye beko so bia no wo video and wo twa pictures ma ye na ye mfa ma ye tiefo so na wo hunu update no ebi okra na wo da hospital bed na so mutumi twa e de ma ye na ye akire mo se ye prepare no me kan say presla say ye prepare na de na ko ne papa video by wo de no ekowura mo theater no ne papa video by Akoma FM 87.9 Kumasi. tiefo ti san ye pese ye Crystal Bell so sebeya mube hunu nia eko ene nia ebebia sometimes ye ya de a ye pese ye no pefe sade enipa binom si eye adwuma ne fenti eye no kra etoda bia eye na ahwefo ne etiefo ne nichidie ewo nipa binom mu na enso so ye ka kire mo se ye hasei no ye niema ye no fenchim ye no sade sane fata because nyame ne yebofo nyame ne kai tiefo akoma na yesu a moboa yen tie ye niema ye pese ye ma emoda ho Akoma FM 87.9 Kumasi. nyame nhyiramo ye woyi kapre ye woyi sempoa ye woyi taku hwedi apo nyankrompo no nkoso a na onhyiramo ye nia woyi ye bia no enso aba enfama obi ho ana eye yare obi ho ana eye awo obi ho ana ya akwantuo obi ho ana eye nadwuma chese obi a wo ne a wo ode ba wo kasebo de bia no me bompa ya me sori anopekria na ye koto ye mpanim ne ye bompa ya ye bo edema obi a support you. Even one hour share because when you are one day on to me, Akoma FM 87.9 Kumasi. My viewers, rather one now be near where you be now what the boa. Emma one man someone and one bottom Emma one majuma and to a pen. The vampire the mamma. Now you didn't say Chidia Ponyame so a betty and piebot, na baby, a wire dear mamma. Into a yammy in shram, on your moccasse. When you mean Fradum quadrum, so bit in a papa, moon a baby. Nanso so. Which may support 2 billion, 1.5 billion, 1.2 billion. Bibia ni wa baha esa. David. Akoma FM 87.9 Kumasi. 1.2 billion, 1 billion and as the ever have ya now for say 20,000. Nkebushia ebiomu na ntimo kombenya na so eya na eso anwede so eba kakran mutumi eboaye ema ye boaboa no emiye ya osoro nyam kese na ondomboa mo yedamase ye bema mo update kwapem bra omo be ye surgery no enso ebewie nti yedamase pa okay mame entoa so ewo ha na mene braso. Oh, okay. Akoma FM 87.9 Kumasi. Ma Felicia so and to us. MC Marco. Now won't pom to say. Nyanko Padaroma. Nyanko Padom. I'm also a Nyamiadom. The Christus. Nadia, in China by my tea for you now. Uncle, I'm offended. It's more down. And you at Tabota, I'm offended. Nadia. Now, me shamu mo dwuma pa mo ye. Me ba na meeting pa mo ya de. Yankopon shamu pa. Amen. And ya de ancha kase be free Dr. Ba aso ye e de ama ya hwefo ene atiefo nyina. Da bia se Yankopon ya dom na ye betra se 87.9. Ya na mani pa bebre ate ase ne se ye betra se be enye kasa bi ana dede bi ne ye ba be ye no ha. Ya na ye pese obi a wanya adagye tie ya wo hwe ate ase se ye kasa ni pa asase so
na adeɛ bi di ne nya paa wɔ n'abrabɔ mu a adeɛ baako pɛ di nipa nya paa wɔ asetena mu ɛyɛ yadeɛ yɛ adeɛ a sɛbi enim osikani enim ohiani enim ɔdefoɔ enim akwala enim panin etimi yɛ obiara yadeɛ timi ma ɔkwabrane ɛyɛ mmobɔ saa na yadeɛ teɛ ɛnu nti sɛ yɛbɛtɛn sɛ ɛyɛ ne yɛ boa nipa sɛ yadeɛ bi adokuru nipa dasani bi a ɔbrɛ ɔtete ɔhahan ama anidasoɔ san ɛwɔ abrabɔ no mu no na yɛyɛ boa ma anidasoɔ aba esan yɛn haban ɛne yɛbibiduro a yɛyɛ ɛne enubra a yɛwɔ ɛne yɛde hyɛ wɔn kuran ama wɔn so nipadua no ahoɔden aba mu ama nipadua no anya ne gyinabea eti na wote a ɛyɛ dr ban ɛne ɛna woteɛ no yɛn yɛ deɛ yɛsɛ yɛsa no enemere yi mu mpempere a yɛne odi nkɔmɔ no paa yɛni gye wɔn obi anim yɛn ɛyɛ dompe mu yadeɛ yɛka dompe mu yadeɛ a ahomete paa enti wɛda yi ese kakra kura no mmerewa ne mmabaawa bebree ne mmeranteɛ ntumi kura nsɔle ana sɛbi wɔn atumi apie ɛno kyerɛ sɛ yadeɛ bɛ nipadua wo dompe mu na wɔanya ho anamo antu ama dr banwa na de yaw ne ɔhaw na ebire nipadua nanso ne nipa bebree ayɛ asutie enti ohun sɛ ne kasa mu yɛ yɛdi baako pɛ ba n'ani so ɛyɛ dr ban so yɛ na ɔde abɛdan yi enti wobɛgye yɛ namba yɛdidi dwuma no na afei yɛatoa so aka deɛ hia ɛsɛ fata akyerɛw ɛyɛ 0244 988 004 0244 988 004 and it was 0244 08 34 82 0244 08 34 82 number way and a Dr. Ban number ye did it juma we are saying whether be a mekacho so we are Dr. Bechra Kwan Kumase ye Kumase atonso ago aban hospital na chi ana ye wo ana wutwa mu konkran so a ye was Painters Road 80 Junction eho ana ye wo na me ni wudi nkoma na mekacho say enoma mienu e de ohawo brɛ kase eye nkwanhia ene yade enti se nipa da sani ne nkasa ho bɛyɛ bibia anya nkwanhia na ye yade enti obi ho a ne de ne ye nkwanhia bi onyaye obi ho kɔbɔbɔ emire bi atwam obi okura na wosa ana okɔbɔbɔ no obi tia ne kotodwe so ɛma ne kotodwe ne hya asɛsɛ ye ne ya no no numro bi ana sɛ bi pains no ɛkɔfom ba hya ne nso sɛ wonya pra ɛwɔ kotodwem na wa menya dukan ye betimi ama yade na ɔhaw na firi kotodwe no mu a de ade ba ne sɛ wonyini kɔ wanim ni nyina na ahya asɛ na edibɔfo na ɛyɛ wo ya afei na wotiti pains na wotiti pain enti na obi ho bɛya so ɛwɔ se me bɔbɔ mire bi atwam oni edi agorɔ ana obi kya nso me nyini ɛyɛ me ya paa saa na ya na tie bi sɛ yɛ ka bibi sɛ painkiller ɛno no ɛde yaw no na ɛkɔfom but yade na ɛwɔ mu anase ɛhaw na aba mu no ɛnkɔ ɛno ti na Dr. Ban sɛ obi a wapira kyɛ ebi enne amani kotodwe no onante kakra bi na ye ne ya ɔte pains wom ɔte ya wo mu a hyase hunu sɛ tete pra na wupra na dan yade na de abrɛ nipadua no enti ade bɛma yade ne wo kotodwem no sɛbi akwam asumadwo no ɛyɛ Dr. Ban efisɛ oba ya so ɛyɛ hɔ a ɛkwan ya fa so a yɛden aban edi dwuma wɔ nipadua no no kyɛ sɛ ɛbɛgye wo nsɛm hwɛ yɛde abrante bi ba yɛ hɔ last week Oba na wontimi kura nante kura no wontimi nante young boy wontimi kura nante na ne maame ne nuanom aso so mu ana opopena ne die ni nyina ne yawo ne se okɔ school mera bi atwa mu na nkrofo edi agoro no mu ti anoma ne kotodwe but wan pamua enei ana aka na to na mera omde ne ba ye ho na ye hunu se ohaw ne amane ne wo se sei ana sei ne ye no no Yankopɔn adaroma ye massage de abane to so no also le free ho no no na ekɔ ne kwan eti we instant healing power na ne ho ayeden atɔ no ne nyina kyerɛ sɛ Dr. Baka so de aban ye wo nipa wo kotodwa yade abamu a yenye na kine enti wo bɛhwɛ maamefo wo bɛhwɛ papafo wo bɛhwɛ mrante maba wa nyina wo bɛbɛ yaso ye obi entem so na yade ne kɔ enti me sɛ obi a wo tie me sɛ enya me enka nsɛm no mada bi enye wosum he na tu anamon ade a Dr. Ban yi anse tu anamon sɛ wo ye wadwen sɛ hey makɔ baabi anya yentimi nkɔ baabi a efie na wotie ni nyina pains ne bɛba ana mmra wo kotodwe bɛyɛ o ya na wontu anamon no a wote on na ɛsɛ wo nan no afɛ obehu sɛ transfer na aba baako na nanka enya o ya no so bize kotodwe hyase o baako
one to na mo ana dia be hia mienu na afi asɛ wo nan no na waka fam ba Dr. Bansi so utu na mo nkwa be ye hɔ a dia aye wo kotodom bia no ye bɛboa wo e dia aban aye ni ana mi ni wudi nkoma ka cho so o papa bi ana o maami bi ana wunua bi a wanya stroke eye yade titi nkrofo bebre ne kona edini man nkrofo bebre na so Dr. Bansi si ye ka nipa mfa aban sɛ aban we di esa yade bi ti sese ya wo ye number 1 edi enta obi a stroke yade akyekyere no sabe ne nsada ne ho a wɔtwe ne nase wɔyɛ ne ho hwe nye ya ni daso nyina sa wɔbɔ ke wo kroma nyina bia Dr. Bansi emrengu bra ya so ye ho ne yemmoa wo na yade bia na ɛwɔ nipadua no ma titire ye stroke no yemmoa na emfiri wo so awia mi ni wudi nkomo na mi di nkomo na akoka kyerɛ wo sɛ obi a na dwonku ɛyɛ ne ya a ɛyɛ ne hibo ɛyɛ ne ya a wɔnante kakra no watena ase wɔnante kwa kakra no watena ase kyerɛ sɛ ɔkɔ kakra bi agye so ɔtena ase na taa so no na dwonku no ɛyɛ ne ya da bia me ka kyerɛ sɛ ɛyɛ kasɛɛ na hyia wo ɛno na ma wo nan no wutumi de fa wo serɛ no ɛne wo sisi ne nyinaa nanteɛ na hyɛ ase sɛ ɛrere na ɛtwetwe afiri hɔ a saa ɔhaw ne amanneɛ no ɛna de brɛ wo ana baabi a kasɛɛ mienu kɔhyia bia Nyankopɔn yɛ giregiro de to animu enti sɛ saa deɛ no hyɛ ase sɛ ɛrere a ɛno na de yaw ɛne ɔhaw ɛbrɛ wo nanso ade a Dr. Baade aba ne mmerɛ mu sɛ ya haba ne de bɛfiri no ama na gyina yie ama ɔhaw ne ama ne afiri wo so mpanimfoɔ sɛ wompɛ wei na apɛdeɛ yi Dr. Papani Dr. wei na ɔhyɛ wo bɔ a no wadi so enti na me ne wudi nkɔmmɔ yi sɛ yɛ wadwonku ɛna yɛ wo ya sɛ yɛ wo nana wanyina duru he 100 years atwa mu nyina wode ne ba Dr. Bawa ɔhaw bi a yɛ na dwonku no na ɛtete no no yɛbɛboa no ama nakɔ efisɛ haban na edidi dwuma no enim sɛ me 100 years ɛna enim sɛ me 1 year die hia ne sɛ wobetu anamo die haban ne hia ne sɛ wobetu anamo aba Dr. Bawo wonya ba Dr. Bawo so yɛ wa haban wɔ hɔ a yɛde bɛsɛ wadwonku mu yadeɛ no ama nnwom a wode wadwonku no to no Akoma FM ɛna obi sisi yadeɛ ɛna me sisi ya me ya ɛna makoto aduro wei ɛna makoto aduro wei aduro bɛ na akoto ya yɛsɛ yɛ sisi yadeɛ aduro a wanom ankɔ yi Dr. Bansi yɛ de ma wa yɛ tumira ne yɛ kyerɛsie yɛ de ma wa yadeɛ ne kɔ ɛnu nti ma me papa mi nua ba sisi yadeɛ bɛku na to na ma obra Dr. Bawo sɛ wo bo wadwene mu pɔ sɛ ɛna manum no ɛna nitɔnfo deɛ ɛna wo yadeɛ ne bɛka wo so me de nyɛ duabɔ but sɛ wo ka sɛ obɛhwɛ nsuo nkyɛnkyɛn mpanimfoɔ sɛ wonum nsuo da ana wiase na ankasa no sɛ wo amomɔde ntua na mo ankɔ baabi a wo yadeɛ bɛkɔ a wo yadeɛ bɛka wo so Dr. Bansi sisi yadeɛ sisi wei akyea sisi wo ɔtena sɛntena wei de osifiri tɔtɔ mu a na nkrofo nyina hu no sɛ ne sisi ya ne ɛno kora ne yɛkyire no ani da so hɔ sɛ wodi sisi yadeɛ waist pains pa ɛtete wɔ ekura ba mu sɛ apem hɔ sɛ nkwanhyia na de abrɛ no ne nyina woka bɔ mu mpanimfoɔ sɛ deɛ ɔkɔm gya no ɔmeyɛ deɛ Dr. Banim ne sɛ wo yadeɛ wode bɛba ne nso yɛde ahaban ako sisi yadeɛ no ama wo ho atɔ wɔ ɛnɛ obi akyi kasɛ ma na ɛtete ɔda wɔna ɔtena se ɛnyɛ yie wɔgyina hɔ ɛnyɛ yie ana ɔkyɛ sɛ ɔtete na adwe nyina ne sɛ makyi kasɛ deɛ ɛkwan bɛ ne bɛfa so ɔbɛkɔ maame wɔkyi kasɛ mu ɔhaw na wanya no ɛsiane w'adwumaden bi a woyɛyɛ matrɛse bi a wokɔde da soɔ sɛbi nneɛma bi a wotentam to wo kɔn ho ana awieɛ no akɔfa wei nyina berɛ wo nanso twerɛ ne sɛ nsa anya adwuma nidi wontumi mɛtena asase so aberɛ a wonya adwuma ɛno nti adwumaden bɛmu ayale nanso Dr. Baa bɛhyia wo de ahaban atu yadeɛ no ase ama wɔkyi kasa na ɛyɛ ɔya no ne nyina akɔ ɛne obi ba abɔdam ɔde no akɔtena baabi adeɛ ɛyɛ me ya yɛ ma hometene sɛ yɛdi kyɛn abɔ obi nan yadeɛ ne nkɔ ne kuro foforɔ atu no enti nipa baako adwene no asɛe ama asɛe nya kuro dabe na abɛmia wei asasa ne yadeɛ ɛno nti na Dr. Baa sɛ yɛnto kyɛ bia wo wogye aduro no afama ne nom deɛ ɛnya sɛ ɔpɛ no wɔano nkɔ afafra aduane ma no adwene no bɛba bɛsi susu ama noma na nka ɔyɛ a ɛnsɛm fata no na ne nyinaa kɔ ɛna wobɛhu obi young girl bi baayɛ so ɛyɛ nice girl wobɛhu sɛ na ɔkasakasa ɔmo de ne kyini sa akyerɛ yi a ɔmo nu sɛ saa deɛ yɛkeka no ɛyɛ yadeɛ no ɛnnɛ ne ho atɔ no a wɔgye ne dwuma wuhu na wonka sɛ na nka adwuma wɔ enso oba book obɛkan ɛwɔ hɔ na nya de ketwa bible obɛtam de aso a na nya de ketwa ne quotation no sɛba ne sɛba nanso ennɛ nyame adom adwene na baye esan Dr. Baaduru nti ɛtwerɛ yɛ de tete nkrɔfo wobɛte no atwa hwea ɔkɔ adwuma nyeye ɔkɔ asɔre nyeye adane fɛle ne animguaseɛ nko a Dr. Baa se yɛsɛ yɛ abonsam yade ɔde ɔnyi wachini
also de bra na abanum na aduro na de ne ye bonsam a ba bi e kokopɛ bonsam ni nyina kye no de na ba no ye bɛkɔ but onu de ogidie sɛ eno me wa asase so no so tu na mo nya ho aduro a ɛbɛkɔ amoasom adwo because ade bi a ye honhom bia no wo de aduro ma na ɛbɛkɔ enti me na obenum aduro a yade ɛbɛkɔ kyerɛ sɛ enya honhom bia na ɛyɛ wo ɛyɛ yade bisa tworo ne sie ni dua na ba yɛmfa aba ne sɛ yade kyerɛ sɛ nipa da sɛ nipa asase so a ade wo mu ane sɛ wo bɛba bedidi na so yade wo hɔ na ade ahaban na sa enti twere yade no fabra do ɛne obi dompe mu abu sɛ pain wana ekoto ama na ɔsɛ ata maame wana ekoto ama na ɔsɛ wei anu ɔyɛ anana ni dompe na akosi nkyɛn eti na ɔnam a wɔyɛ 30 na 40 wɔka ne na wɔ mu ɛnyɛ saa na nyame bɔɔ no ɛnamire yi mu a yɛte nkwamu yɛte asase so deɛ so obi dompe mu bu sɛ yɛ ne nsɛm sɛ yɛ ne nam sɛ yɛ ne sirem ba bia dompe na bu obia no oduyafo ba ko a wɔn de ɔfa aban to kasɛ so a bon sɛ kasɛ na to ano ɛyɛ Dr. Ba bɔmɔden sɛ ɔbɛba ne yato ama wɔ yɛde kasa ne nyina ba wieyɛ etu bɛgye ɛ nɔmba no na sɛ ɔsɛ yɛm kro na ɛtete wɔ a ne nyina no ba ye won haban ya ya to asie 87.9 Kumasi. Your number no 0244 988 004 0244 988 004 and it was 0244 08 34 82 0244 08 34 82 Dr. Bano ewa tonso ago aban hospital nachi Enkran ye was Painters Road 18 Junction. Messi abaso body bie ni wiase e chance odi abato na so ama yade na kwa ama ye tietie mu eye ba e chamfo ba enyare wanyina be hwane ma ko na 87.9 na wo hyamu pa nyame enhira wo pi medase MC nyame nhira aha ya Akoma 87.9 FM oni TV Akoma mu nsam dwumadie no Enoa ena wohwe na wotie okay ye fan bi ewo Ohio brochimemu na wode ne message about was Maa Akos. In fact, you and your team are doing God's work. I'm happy to be part of those who helped. The Lord God bless you all in Jesus Christ's name. I'm so touched to see you all involved. Akoma FM 87.9 I'm surprised the work you do is not seen by those who reward such programs, but God will never forget your sacrifices. Theme, I salute you all. Yes, sister, we salute you too. Yeniso ejo hondodo, Fribere Santain, and our support here. Fribere Santain, our share you media, Edia Bedru, Ebensway. Winim ni ayetumi eye nti dane dan nyina so oboaye onyame enhira ye na onyame nso enhira wo kese pa ewo gidie no na ema no enhaw esanse odwumtuni Akoma FM 87.9 Kumasi ye friend Mark Abraham ni nyumutufo pa eche utie ne dwom ba ko a eche se wakọ asọre wakọ tie nyame asem award wo enya bida Yanwa nyamen wankasa ebeshira wanya bi amen okay mame nkona mene ya mame Felicia entoaso enkodi enkomo enti okay ukunu etoto saa niema no egu ho enchanse no egu ho senka odibesi efia mamo akotu atena mu ena fofia ntoata yade Akoma FM 87.9 Kumasi. Ewo sremu aka che se sremu for de ya ayade a wo motai eyo kire bia wo moton chance ni go ansana efie no kra no wo mo astarte as long as wo mo wo asase eda ho no okay enti ukunu yes ane ma ne nyina na edru sen ko ope ba bia mo matra ne ade no edi sen ansana ofri mu oye o to chance ko ba ya na o yale ye na mfiemiensa oya na mfiemiensa na odi film mfiemiensa na oya de odi film nti oda wo ho mfiemiensa oda me ho okurase mfiemiensa akurase pa ho nye se ekuro Akoma FM 87.9 Kumasi hunu daba kusia ukwa kurase ho se daba kusi oba nantia ansana daba kusi timenti wa mani ewu menanso
to we are Mrs. Adia, Medin Kulahi. Kasago fidi ni mami. Uh-huh. One no so na wo man nyina. One be man wa. Nkramie nsan. Nkramie nsa. E ma asan. Ma ko amini be ma. Oh, e ma nko a woni ba be ma. E na pani no we. Pani na e ka ba bi. O na ka ba bi no pa cho ni phone no. Mo fa emu so ma me. Oba pani no anya mfie san. Anya ayi ewa yi Akoma FM 87.9 Kumasi. Ewa yi so. Okay. Now yeah. Okay. Ti wo ba pani ni pa cho uzumi ana me bi yahunu ye kakra. Oh. Wo ba pani. Ba pani. Owie ese school kwa ndesi to ni ba gina akọ adwuma. Owie secondary school. Akọ ndesi to ni awie akọ nurse ukwa na otwa kumpe na kai ball. Oh. Owie nursing training. And what start say yeah adwuma. Eti na what start adwuma we. Obeka ba bia na owo no. Mpacho Ehefa. Oye ne wo ayi kransa. Nkransa. Akoma FM 87.9 Kumasi. What na be ye adwuma. So you know what papa. Friend bless. Oba ne friend say. Na muntumo your friend na muntumo. Oh. Ya me osi nyame na ye. Ya friend say. This is the free cream wa nyame na ye. Ni dey no the battery mu nyame na ye. But no krom kasa no ye dan. Na muntumo. Oh, okay. Hey. Wo bani. Me patcha fato suma na me bani ni yahu ni yahu na. Me bani o. Akoma FM 87.9 Kumasi. Kafra. Yay! Wawuda. Wawuda. Me shawra wasam kwana na say mo de bre mi say sa Oh, I see. Akoma FM 87.9 Kumasi. Ana Otimoto so na ka kwa yam no. Otimoto so na ka. We dey be fama me no, we dey fa no ma me we wi na just what. Otimoto so na ka kwa yam no. Awo moto so. Kwa uni ne namo. We hu ne nam. We hu ba ne funu kura. Yo mo sesa ni wa yam no kura. Womo sesa ne namo no na egu adiem. We hu ba na nim. Na woni na tie na na wo kwa. Amina wakra me say ma me kokuru kwa gikrata ba. You. Akoma FM 87.9 Kumasi. Wo fa moto adi metu say Osi ya mpo ofisi ya pa chobe ti ya ko si ka bo ba yan ko mi kwa mi ba ni de bo mi hun mi ba. Mi bo wo be we hun ze oni. Nti ba wiye me nyame honda. Ba wiye me nyame honda. Ba no wiye wo ma honda. Mo ba me honda. Unsi wo dada me honda mu da ya de kwa mi pike wo ho. Pike wo ho. Ne picture mo fa ne picture no so bi to so ma me. Picture no wai. Ma me ra wo sabu o ma me. Kafra. Ibe wi me. Kafra. Akoma FM 87.9 Kumasi. Ibe wi me hunu da. Felicia. Kuba penny. Me beni, me miamini. Wuni, minim. Wa woda. No, wa we school was in my credit training. So you to be a na one who could wine a free moon. Yeah, me could know as an hour so we. And yes, send you could we one and I wash and one. You know, say, we both say, my guy, there will be a 5 yame. Me, quest school, yeah. Remember, see them what them as an well. There would be a water one Toma, Toma. Let me do my day. 87.9 compartment dear let me go feed by any basis yet let me dear shame ba corporate got me katua ba konkro ma miti went to me anya katua ba kon so me kra so ama wo nursing school na wo hwe no wo so me kra so no wagena katua no wa ma obi adi be wi say kemi ya bodam krompo hu sisimi da be hu sisimi ana ba kun say sadia mama guest ni ma
kopa o ye nyina ye pa o pa mi hiu e wuma na o se ima aye wo mami fa mi hu hwim bia menye bibi e ba na enye half proto bia na yage Akoma FM 87.9 Kumasi. so di ne hu hwim ye se bi hu oba second born de wodi je wodi de wa free mu ye chi no wodi ne fi hwim ye wono so ne friend say e friend no ayi kabayo no wodi fie be say nti wodi we benye yan munnim o mani fie no ada wa go school ko wa usua adwuma kakra adwuma de ho se fe se wa sidi mi ya adwuma fo adwuma na ani ya wo ware Akoma FM 87.9 Kumasi ora kura se ko ya ko hunu ena wo ba no so oso okoye de otoso bie no so okoye adwuma aba efie mi ensani ono so hu ni bi are wo kita fun ba se me fere na ono ni mfoni ni ha sanke de to so e bia nke ebe hu no wa mfa ni mfoni ama na fa ni mfoni ama me pa cho na wo ni mfoni wo ho de ni mfoni ina picture ya na ni picture ni picture na make yi ni wo ho sanke e bia twhwe no ketuwa ni na ono de wo me ho he on de ni number he wa ketuwa de me se on the number wo aka o ma yensa Akoma FM 87.9 Kumasi ma me e ka na asam no ebra na che se wo gina ne na so sabre ya utwa picture we na ukuru ti ase wawu sabre ya utwa we na wawu da ni picture eni oba ma ni wu ya che wawu ye se my back akora kitwa se ma anya me so anya 22 dia we se wo wie last born wanya 22 ba ukuru film no wanya sai ukuru film na ono so anya na wo be say akola he wo fi na owo be fie 6 na 7 okay into be 7 years and as I say wo 22 years Akoma FM 87.9 Kumasi na wo fe na wo gina so na bo premine I see na oba no wonko mu kuro mu de mu kuro mu ya wota akọ Laura dia wi dia wa yira no na odi be na wo ni mu kuro mu de mu ni ho onko ho na wabusuafo wo ho esiremi esiremi mi de mi papa wu ma mi awu na ite esiremi de afie be ebebe say gasi busia wo de se o ma me abusua o Akoma FM 87.9 Kumasi ba do abusuafo ne de omo wo ho ani Felicia abusua e pa mo chao na ga na uko wukuro mu ache ekuro mi se mi ta akopa na me yali intre mi ta akopa na de say kuntunwa ne ne nchia na eko adan na say wo nko because ma me fie wo ho say a wo ke wo ba na free mo pani no we free dia wo to so mienu okopa adwuma ya ba 3 years ni wo hu ni biem ba ko yin so sha ono wo ko school Akoma FM 87.9 Kumasi adan na wo nsan ko kro e wo de sa anya bia na egu benya dabre na dabre se kwa adwuma bia ni ho ma me fie wo nya dabre adwuma bia ni ho ba ye se hun se akura se ukwa adwuma bia ni ho ba ye na waji na ba he ya wo adwuma be na wo ye se me se betimi aye se me se na ya pa wo face me wa ho de ni sim so pa wo pa e face de na wa hodi aso pa wo pa ba se sa hodi ni ho untumi se na wo bi kra hwa wo be se den wo de ne ma na aseso untumi fa ma because untumi nso Akoma FM 87.9 Kumasi Akoma mi ko dota pa yi se mi ko dota ba se ama mi kreta nyina wa se mi fa nko scan de ko ba se ai kase wa chi kase no ne ma so ano ba se balance ne ma so ano pa wo pa so ano wo so a che na se mi fa nko scan be na ba hwe iska hi da ho na make us aden na wo nko back to Laura se mi ko Laura mi ko se ukwatna ho se ne de abusuafo ho ma me wo mu ni di nyawo busianfo ni ho na se wo da wo bi mfikyire wo de da nkrofo mfikyire se wo ya da kwa na Akoma FM 87.9 Kumasi no so ne kwa na o se ono so so a eniema ni bia na
oba no so ye power pa. Adi Oba keto an last born no. We school by duru bosumi baba we is a school of since school be chura. Wo wie. Chura be chura fi we. Wo churo ye ya. Aha. E say adwuma be no wo ye. Ne say obai no so sa best asthma sia na say Nti she wa asthma. Ngo eta wo no so pa anti. Eta wo wi ase no so kra de. One so say ye da figure so na nduro pa ye na ne do so ya. Akoma FM 87.9 Kumasi. But say say obi fiti obi da wi na ko da. Ye hon. He say ye nuanom kase ye nyina ye busuani no ne de na kase mi hunu sade me si aka no kra bi eno say kwesi kwadam media Akoma FM 87.9 Kumasi. Because say won fie no kwa animo enya dwuma bia na wo betumi aye say ayade ntire say won tumi so apa wo pa wo akwa wo spana accord ho aba problem because of eniema so enti say nka ba bia wasa wo kon say me yes ken wo ka say me betumi sisi no mo kakra ade atena say and baby medda he you say ai baby medda he we see the kwesi eniema koton na me ka say ayi see me say meet kwa meet me yaho ibie ni wakura Akoma FM 87.9 Kumasi. At least ubenya baby ada dansa wo bede dan krofo mfikyire wo ba ne wo asthma ene se nra anadwo e ba ya wo hom ye nsiso me pa che wo ayi ye ma mi ne bai se wo mesrew se wo mfiri mu na se wo da so te asenko ade a wadawro ma o ma me wo bre wo nua pani afirim wo so kwaye adwuma ba 3 years ni wo mai wo ba no what say de wo kwaye adwuma ba no kire me wo say no what oye kokko tia oye kokko tia oye kokko tia wanye kokko Akoma FM 87.9 Kumasi. Ni mo du kakra munye du sa ya samo enya ne nya wo ma mesa sɛdeɛ tie bia no wo ne nkyɛn kra na ɛne bibi kakra bi kra na wuto bia ma ne bia dia ɛno kra yɛ wonim sɛ wo nua pani afiri mu yaya agya no so ho ɛho awerɛhoɔ kra ntwae wo nso kɔyɛ adwuma ba wo nso wo di ahwease ayɛ na ama mo ma wiase nya awerɛhoɔ sa Mama Congo sweet mother Mama na won pom te Akoma FM 87.9 Kumasi. Bi hu pimpo ba kokora wo ani mu we kra asɛm bi ntia eno kra wan kyerɛ me asɛm bi ba wonim ana hunu ni ama me signal ba ko pe ni bo mana ho ye nyame adomedo de nyame ase ho ye pa de nyame ase ene ye de Congo besrasra ye de befefa ye ho kama ye de bia ye engine ni mu yi aye bia ya Sokoto bambi ye de ase aye de no so atwitwi na kyesa yawo no nyina etu ayira Akoma FM 87.9 Kumasi. Congo no Akoma FM 87.9 Kumasi. No smash esi ebema ye ninja ye bema o ni bia and no Friday anopa me frita for 3 months ba 4 months ti me 4 months ho na me te gban trotro bi odi awoso machi fedam ho gusu se ya na me si na ekire bompa no wase no ana wonu ankasa ni mate si no mo ma so na mzem da bi wo da mo fa bo esi opma cha wa ka na wo da beto enti mo fa meka na nhye mo boot na mo fa nko ye mo de mo mfra mu fita na mo fa nkosi wo mo wia na mo afra me ma befa mako afei me no mo tina wa be 1 minute kra mo box yi ba mo de mama Congo bia me ba ni trotro driver aje me bopa no afei me ti mama Congo na trotro no mo mutimu nya mama Congo say afei de me jai me de what one the pass how we did crash waka driver you afa no we di wa ba me ka ko
Mako na mdidi na msoa wa chemba kase makongo na obisa ne ka woje a wobeko no me kom ba bidi na me koye Congo ointment Yakopon waya de na naturally na dwuma ye fo so nyame ehira wo bia obi on mo production ya tira o se de susu aduro obi wan sa adwum boni 87.9 Kumasi ne kwan so no afa ne kitua bi ababonti na begu ani ma se na fe product ne yento we su de from the one night production jina ne na so say ye fa we at 3 sia ye fa ni nyina pepepepe ama Congo abeji ne tin aye papa they say wo hwe wiase a ointment ba ko aye de ko infections aye Congo obia si enya wo bowa Congo ointment ne wa hu ba bi kra entini aye ni miate kama ya package ne nicely e de ama ya wo de so ene wo keto anso e wo se wo hwe me a Mr. Koto Congo ointment ni bi netimi nsansan ohunam ya wo hene so a wo de sra Akoma FM 87.9 Kumasi so empire ni be yira no kra ma pompo na firi wa ma ohun ato safe form me pa cho se ye kokwa fa bi sra bo nwan se ye firi na eko na ohun ato Congo ointment eye ma na ntama propro e jade ntina mfa bi sra wo kakajai ma mu security boot obero na ase wo na ho aye nsuo mfifire anasa pampan bi abegina ho ti bi sra ho asa na wa so boot no Congo ointment eye ma ekro Congo ointment yema body odor honam kankan Congo ointment yema infections ya nem se wa nem kekaw se nsuo free ho ba se ho kwan aye kese Congo ointment na dwuma no ma sheda na nem bobo no makoma Akoma FM 87.9 Kumasi what's our problem ni bia no kokoto Congo ointment white ebetu asekude efri ho ama oho ato say yema na omuchiro bi yi no yes o mo results ni se be bada bi so le bosumi nko wie de na aba no mo ba be ko school enkra hu so mko akoduru ho mbeba no ni atiafo se chaka ni de be fi etimi sro wo ba ni ko school no to bi de ato re box wato asawa kakraka no se ni se ti bi fatare asawa ne so na insect anopa wo ko school o po ba numra wa be waji wadware kama wi a odi bi ma sa akwhye ye ma no mo ye ne sa ebo mo ho ban e na at this stage Akoma FM 87.9 Kumasi so me fa ne percentage ni be 20 e mu be 80 de e ya na wa mo ye jani ho mo hye da ni mo hwe ti se ko ba ne se wo ko infections and our preventing infections are very effective onya ni correct one pa eti ye mo aye ma ne sa kwan ne so na bibia anya kama wan so oba pani ni tuetue bi se oba ne kura wo kotua ne Congo a wo su tue bi me kai se yesusua no se ho aye hyehyehye aye se ye na nane ma me mo so wafoe ni ye begu anem na dia na ko ho aye begu ye nyini ye kura na ya na mdwendwene sa ho the satama yesusua ne de se na hwi ni ho ye nkoye ye ni mo aso ni ye gu ya nem adanya ye se edi enema a ede ye nante ye sisi mu kuro bam na wo ma me pani a wa hwe nema a edi atrentwire koba na wo begya wo ho saa sa wote ho de a ye wo asambeto wamo ye best bra cross Congo no omo te ho omo yusu nti wo so use Congo ointment ni bi your number is 0249 01 71 01 0249 01 71 and 0204 61 na ko e bia na obi asre nkwa manko no asem kala Akoma FM 87.9 Kumasi enku ema yenyini se ubenyini ntantama e wo se yenua ne die ne kwan ye fa so hwe ho ka ho batenku so ka ho di akotene pa se enku anu o hye pa wo de sra wo bo nse because of awia ne ntino na already na astate moa se ye se be hwe sa de we ya wo de wo to nku ahwe ho ku bo on ma se ye mfa mfa awiem enku bu ho a ye mfa mfa awiem tina creams ni bebre se no omo ye day and night de obesra no anopa e de apie akonante awiem ene de obesra no anadwo a wo de beda de ye ni mukrai wo day and night e wo but e bia me no mi se mi ni sika to day and night ti meto ba akope eti sa ne ye to a ye nhwe de beboa ye skin no enye de wo de fa awiem a be ma problem enku bo ho no ma enye enku no na ese wo kala na awia na wo de ko fa mu no ena aka ho bia ma enku no ese wo eti uto nku a ye read ho yesi enye sa wo de fa awiem a mesro me nkoto sa enku no because ekurom ha awiem ne yete ye ti aburuchiri ya ha no awiem ane yete awia boy so se ya ti ukoto sa enku no abo ho ansa wo de no moa epumpunu
wobɛhu ane sɛ baabi yɛ kɔɔ na afei ɛyɛ yellow kakra asɛ korɔkora kakra nso aba abɛgu nku bebree de korɔ ba asɛ nneɛma mfitamfitaa bi asɛ yellow bi asate deda wo skin nim titi wo na ho ne wo serɛ na ɛba na kyerɛ sɛ ɛsɛe wo no mesrɛ wo sɛ wadu saa stage no a nneɛma a ɛtotɔɔtɔ yɛ skin nim no ebi atotɔɔtɔ ho a wode gyanku bi a wosrɛ si nkyɛn wopɔ awidie no yie na kɔtɔ Congo ointment wodware wi anɔpa fa sra wodware wi anumra fa sra gyae wo nkun no a wode sra no fa si nkyɛn yɛka no kora kyerɛw na fa Congo ne sra na nyi saa adeɛ no nyinaa front sɛ bɛ kakra wontimi mpie ɛne wobɛpie agye sɛ wohyɛ adeɛ firi wo tiri so bɛpem wo na ase ne wo nsa ho nyinaa yɛhu no hwee mesrɛ wo tisa ɛbɛsɛw because nipa bebree yɛnku ɛna ama ɔmo mfie akɔ ɔmo nipa ɔmo nyini saa wosrɛ nko ɛboa wo a anaasɛ nko ano nyɛ deɛ pii ana ɛyɛ ma wɔ wedeɛ no a bɔsɛ tɛm biara no wo look young mesrɛ wo na nso ɔbɛn ne ko ɔya mɛma ne nso ɔbɛn nyɛ ti ne yɛse sra Congo ointment na fa tu pimples ase pimples wɔ wei ɛma yɛyi so nko ma nko sɛ yɛ paa nyinaa yɛayɛ nkɔdaa pɛn yɛwɔ school no pimples gu asa adeɛ miemie ya totɔ bi ne yɛde asrasra no mabɔ sɛ pimples na asɛ ɛkɔ no w'anim ɛbrɛ yɛ kɔkɔɔ w'anim yɛ kɔkɔɔ a na yɛ wo fɛ na afɛ adeɛ no de kɔsra na afɛ wo penko ade bɛsra ma akala na tɔ so ayɛ kɔɔ ɛhɔ na de asɛm ne ba mesrɛ Congo ointment pimples no sɛ ɛyɛ nketenkete sɛ yɛ akɛseɛ sɛ yɛ kɔɔ wode sra clean na afiri w'anim ababaawa w'anim bɛyɛ fɛfɛɛfɛ na afɛ wasan so anya wo natural color na wode nam no wɔhaw bi ani ho onya wo natural color afei nso woyɛ obi a woti wo ho a na nsa abɛgu wasa wo ho yɛ wo hene woti a na nsa abɛgu woti a na bebree yɛ mmoa woti wo ho a wo ho na mu yɛ wo hene woti a na nsa abɛgu bebree yɛ mmoa mesrɛ wo fa sra wo ho na mu nyinaa wode adware nsuohyeɛ obi wɔ sɛ medware nsuohyeɛ mede nkyene gum ɛyɛ but wowie a sra Congo ointment sɛ wodware nsuohyeɛ na wode nkyene gum a wowie a tena sɛ ma wo ho ngo na fa Congo ointment na Akoma FM na Congo ointment ne deɛ ɛyɛ ointment a yɛde sra ya nam ɛne yɛ nipadua mu nti ano nyɛ hye yɛ sokoto balm no ɛyɛ painkiller ana pain reliever ɛtu ya wase sisi yɛ ɔyɛ afa bi sra ɔkyi kasa yɛ ɔyɛ afa bi sra wo ɔmfe yɛ ɔyɛ afa bi sra uti pai wa afa bi sra oyɛ funu kra yɛ ɔyɛ ati bi fa sra wa funu so bɛdwo sɛ fom ɔto asentini twetwe a fa bi sra sasa bro ahotutuo ɛwɔ so a fa bi sra ne koda ade akyi abenya ahoden weda we yɛ nyunyunyu upra edi ayɛ wɔ ntimi nkɔ na mututu mesra fa Congo sokoto ba ma no ɛsra ebi a wayɛ operation pen emu yɛ wo ya mututu a wo de mfa ntwi so fa sra ni kakra bi ɛno abɛyɛ magic na ɛde ama wo ka sɛ mu abu pen ya awie still out pains what yawa mesro fa bi extra so ya numbers ni mo amutu akoton mo amuto ne mako we use your product na hu bibi na wonti ase nso a na wa frɛ e was 0249 01 71 0249 01 71 and 0204 61 and they baby you ton enro a pharmacy herbal chemical drugstore Congo ointment any sokoto balm no ebi e wo ho mo amutu ointment ton so ne balm ahodo ton so no ye de sokoto balm no so aba se de bohu se what system ni mo no ye red and ye white share box mu kama mo kotu Congo no a muntu sokoto balm ni bi nso nka ho obi ba no wa kyerem sɛ Congo ne de enhyehye ba sokoto balm ne de ɛhyehye ya waduro etu hu ba bi ya wo ya hu ba bi tutu a na wo de bi asrasra edamase nyame ensra papa medo aha Akoma 87.9 FM na Afionia TV Akoma mo sam dwumade no eno na wo hwe na wotie no. Say hello, please. Good afternoon. Akoma FM 87.9 Kumasi Believers Worship Center. I wish to get the woman and help. How will I go about it? Okay, me da say wa mama some message na me hunu wo number e me pacho yewia me so me frɛ na afa ye nyina ye hu kwane a obefa so a obeboa no enke beye me de bebre me da say papa. Okay. Good afternoon. Maybe she's from one of the small villages under Laura, not Laura Township itself. But good afternoon, madam. Please don't mind that woman. I don't know why some Akoma FM 87.9 Kumasi like that. The woman is not ready to go back to Laura. Not that when she goes there, she won't get a place to sleep or
or get something to eat. Laura is not a small town. It's one of the municipalities in Upper West region. Maybe she's from one of the small villages under the Laura, not Laura town itself. She should stop spelling the name of Laura and spoiling the name of No one on say Nikurum baby I will free and walk. Laura they say Obi aba besides Laura e krukesi on Canada Akoma FM 87.9 Kumasi. Oda ana nkofo nkasa wo no shi bi say obi nya betena radio super as obeso obi sa bone no de ya mo susu nya na sa se bi obi ate na ya te radio se bi ya bone fo anti nya na sa akwan so na emo no na sa bi problem obi won kire na obi kura stress ma koi obi kura stress ade nya bi na na kon stress ade Ote Laura ho na say the obedi onyanko mamu me ye ma channel store ni charging bi amamu ye ma ye battery me charge sisi a Akoma FM 87.9 na ho maame no ho kire no oje maame ode a na ho kire enye nioma bete sa na o tete ne sa nti say ka we ka na ka o me krom ni no wo mo ma ne mra ye be boa no this is what you should say. Be one so more castle so ne mono what I say this is what Debbie but otie de maame no ko akana akoma eti we na ese modwen wona de wani ngua se na de odwen ojimani mo nyam ne sa mama na no se se eti ma akomi de nipa na mo twetwo sa na mo nya sa na two ye na ye nordness ye tete ya sa ye na ye ntafo ye na ye asantefo ye na ye bonofo ye na ye Akoma FM 87.9 ahokyere na ahokyere na aba na o try say obema nipa atini su on the message no etoda na obi esi na me ye adwa pa cha say adu be bia ma obi wo kyere na ye betena se ahwe ni na koma ku obi na yi ase ye cha aduane onya aduane bi obi atena wi ase na koma ku no na yi ase ye cha aduane na ne betima cha aduane na busia na ya ma ni bia ma na nya ma na ntime antena ase onti ya na ase obi reactive ana obi won cha person cha ase on de wo ye papa unipa na wo chota everyone come ma Akoma FM 87.9 agumi no miensa ka ba cha se ma be fe ma bre ka be pam e tinya fe na ba be se Laura na Laura ye big town Ghana na mu kura ye say onko ni pegu Nigeria the whole country you know Nigeria state back as in fan boy wan safun te Laura ye kese na ye de Laura ye kese na ye bo nipa mobrofo ho to wo mo de nipa be de wo mu nya se be wo mo ni bie ni ade ye bo eno na wo be ka na se dia na afi ye so atimi aka bia ma but obi pese se be ne hawo eduru ba bi na nkofo te ne hawo ne ade a ya mo ma ye ntena won so nkeka ada otherwise man Akoma FM 87.9 Kumasi osrefo nim na wi ene na wo gina ye obi wo kire na ne aboa no because asema ma no ka no enye echese nye bibia de ko se aho kire yo ka bia ya ho kire ntisa wo ti asese de ye kan ya enka se ma me nka kwa first comment say oh ma we ya reho me pe bibi kakra de ama no na nye se afi na ba be defend o Laura na o defend o Laura na obi wu ye no e na ba so ye de ono nkwa kwa na ho kire no ti Laura eti say okay ma me na ne de aba na adwa wo say Laura for dia okay say de bia obi an say Laura for omo aka no kono ko bo that's it omo aka kono ko bo awo enti muma nya isa ase nice way na ya de pese de e ka obi share no nya so ade ti obi ti ona say ohunu ho so woni say nipa bebre wu o sa ti bia because oni so be kana say man komfort ya e be yes e ni wase but sa mentality na ti ono de hu sa no ko because imagine say nipa o tro ya tro and as na obi adwen na ma me kura ofi na ko ka so say ahote bi ka obesa ko be so ko pe mo no but mama yen can the pack because you will be one say be previous on they all pay the aye nipa no eh obi kokko sika did you obi pay the aye nipa no obi aba no obi zan na adwuma ye obi tin no obi zan dey adwuma na person 87.9 Kumasi was 1,500 into the be me cha kwanya mama e mu nkwase asem bebre enso sa wo nya 1,500 anko wie e ti di obi pay the aye obi no eye kuku sika de mo obi nti du ba bia ye ma wo mo kwan na ontumfo na hia de entudwa na obi betimi aboa na obi antimi amoa na say brebi ama ma na ma bia so ncheno so these are the positive things we should be doing
the entire money no ma. I'm beginning to see say Ghana. A lot of people always try to protect their empires, which is spoiling other. You see, so be a Kenya, Assemba. And now some now abana be body pan over because I can't for the young say. It's the Akos on the Tibiano. Or no to a tenny no abana. Telling you to be defended. Yet you now the Antiana Obiba has said, yeah, you crew my mama says, oh, walk, and okay. You're protecting the pa, and you're protecting your clan and your tribes. You're protecting the pa, your body pa, you're in the pay, and individual tribes and individual capable. I don't know your home. And Nippon or Becca Sand, not gonna say, you're good Laura for the mass. It is just a man, the Laura for better. A good, it's my man come at dinner, I got a consent. Name the crew, no, problem. So who protected Laura and I'll protect this is why politicians the same. Ghana, the Ama ye Bragana ha. And this young people know your problem is Sadiano. And this is your bonia. We say money power, but once or more party no. On be defend the Kosia. Quick, I might tell you on both position at the corner one we are kind of when we defend it. I feel almost this. Problem. And it 1 million and you guarantee on what to tell them who. How people know when this no. The annual tribes in Amro and no one to individuals. And yes, you are doing it. Nemo, so many people you be a bullshit man. And see your message in Miss Ranoa, Nadaroma. I was say, Laura. Now, yeah, comedy Bia or Hobiano was so woman in a just study a bear. Laura, free one baby and call. And was office because I know when the Guaza. I said, about you. Now, say, we get them out now about company obey. Now, there's a woman in Mass to convert you from Pines and Uncle one. It may be Nana for Lebby. Nana, Laura, who free Laura. Naka Waka, you was the proof with Nina, some say, Mamma, Brana Memoir. Again, one. Mamma, Brana Memoir. But your mum was so free in buy. Oh, yeah, one I'm free. Na bra wa he nyina da wo bi dan achi ma me panyini da wo bi dan achi ase mo ya nika one ne ba wo asma ne ba wo bra ya wo hwe no wa be wu ya ase mo ya nika enti ka wo fre nyina na so wo mama se nika wa wo chwe kra bi a wo ba bi ti bra be fa no ko tene ukro mi ni me se interest no so be bon Laura for by na Laura no e ye de ha we stop she should stop spoiling the name of Laura and I see anything. When I say one side Laura, I see anything. Ayeni krom no. Now they so be Laura come on na. Obi Laura come on no. Obi for Laura asem nto no. Obi for Laura wo ngu. Obi for Laura asem ne ho nto man tete ana. Ai munya is hard na mo de me say mo na mo say Ghana no obi awo. Some Suba winner, as you defensive tactics. No, what is this? Obi, about radio say, my man, and I will feel Laura. Okay, but you are trying to go free, but your son was and then come from was young. So if you want the son with the uncle, come from Kumasi. I don't we should build our character and me say Ghana your problem cause your pan the foundation is idea and they discuss on. So say assembly bound you assembly party no nemo your personalities involved you tribes you the particular so in the particular they are assembly crying ofin the krum they are assembly crying no one fed they are assembly crying sabi and now baby boy my baby boy when we see can what to tune near chi I share 200 million there I share here not change down now I am going to be so them when we see abu be
And so you're by four. Yeah, but the baby was solid there. Doc, Mamma Mawa Crab. Major so am. Akoma FM 87.9 Kumasi. Nyanko pada ruma. Ja. Bibia boko kingdom inura ye no nominati no. Ya na abribia na ya pumde no eko enkan. Okay, nti e bekọ ni akwa pedupa. Sanity. Okay, mira yankwa. Yo, abusiafo me ma obi biara aha ene awie yi. Baby a wo hwe me. Mo nsusu a mutie yen ewo radio so. Kingdom Herbal Center for enene yaba yatoa mo. Na Kingdom for de yeba na enigye no afa baabia obia enigye se yeba ye be kyerɛkyerɛ eniemam ama Akoma FM 87.9 eya wodo miensa enene me bɛka ho asɛm. Ye wo Kingdom garlic bitters enene capsules. Ye onu nsuo ene ye wo ne topaye. Ane ye wo Kingdom ginseng power capsules eno eye emema de. Ana tremendous capsules no woma omo ewo enamu hawo no mo soso mo de no. Na ye hya ase a enam say garlic nuru ewo Ghana nyina no ye ne yedi kan eye first no enti me de Kingdom garlic bitters no ebe hya ase. Kingdom garlic bitters no eye eduma pa eye ema abusua bia mutie me ankronkro bia wutie me se wo yari Kingdom garlic bitters and capsules DNT ana meka ne sa enam alison na ewo garlic mu no eye se nipadua bia no alison no ekomu ebra alison boko nipadua mu no eboaw eyi yarewa ahodo bia edifiri mu emaw die tosu mienu a enti meka chiro se garlic yi eye no Kingdom garlic no your vitamins ewom ye die ya your magnesium wom and your vitamins ahodo ewom a chese unya eboa unipadua no obi obenum ye duro bibia di adanse se menum Kingdom garlic bitters no me hawo ni nyina etwatwa na ye duro 87.9 edie ene se wo cholesterol adoso ewo unipadua ebia wakwa ayaresabia dokota aka kire se cholesterol na doso ewo nipadua nim mesro aduro ba akopɛ eye Kingdom garlic bitters eno anebeboa afei mu susu a entini mu asisi moja na bobobobo toa ewo nipadua nim a ama moja ni ntimi ni afrisane enko ema no mesro se moja ni ntimi ni afrisane enko ma eye aduro ba akopɛ na mekanfo ede ama eye Kingdom garlic bitters and capsules no ebra obehya ase se obenum no moja ni ntimi di afrisane enko ebaye ede ma se ne ebeya wotena se a ananse enta nchichewo nan ananse enchewo nsa enti wutie me na ananse ta chichewo ananse ta chewo nsa uhia Kingdom garlic bitters and capsules no eno uhia bi pa de tosu biem Kingdom garlic bitters ya meka ho asem akire wi no esa ayema woma omuna ye titiriti womunsa aye titiriti afei no wa efiri woto ase eba wona kokom entinimu atwetwem eye entinimu ene nkase ni nompemu adwuma wobi wo ha wosori anopa na obonse ne nan no ehyehye no emuye ne ya emufimfimu no FM 87.9 me maame no ede me papa no ma mutie mi se wanyini ko mpani fie so na wo saa haw na eye Kingdom garlic bitters and capsules afei obi wo so a otia fom a wonte se watia fom obetia fom no ewo ne nan no ewo dado aso kra na onte aye titiriti efrise moja ni ntimi ni efrisane nkoma eno na se wa ankope Kingdom garlic bitters ibia na edi stroke ka okọ stroke ho mesro se wanya stroke ana se unyaye no wuhia Kingdom garlic bitters and capsules no se obenom se de ebeya ebeboa ama moja na ntimi ni efrisane nkoma nyina no afei no moja na edi efrisane ayede akọ edi aba ana sa ye aduro ya ye ka ho asemi wa asichire yade ede pressure ewo so me pacho se pressure wo so asichire yade hawa yedroi ehia ma opa uhia Kingdom garlic bitters and capsules ewo mu se wanom Kingdom ana se wanom garlic nuro bebre nenso yade no enko Shasie so obenunum Kingdom garlic bitters and capsules no mesro wada wasichire yade na abribia na ekosoro na aba fom no mesro unuma obonse ebeboa ama niema bia atimi akonkan mu nso so pressure wo so pressure aduro pa no Kingdom garlic bitters and capsules amafo a omunum aduro no abribia no
omudi ho adanse say yadroi eye adupa mesro number no ene good TV no so no obetimi afa ye number no na wafrɛ ye ɛwɔ saa ahomatrifo so 0559 72 91 09 0559 72 91 09 and 0597 29 88 55 0597 29 88 55 and 0559 76 11 44 Mr. numbers ni good TV no so no fa numbers ni mu baako na frɛ yɛn na yɛmoa afei so wunya code any flu Mr. Wada eye Kingdom garlic bitters and capsules no ebeboa wo ebra wo num no ema digestive system no so no eye adwuma empo se bia anadwo ana wadidi na wonum Kingdom garlic bitters na ema aduane na wadi no etimi eyamo entem se sei weda na sesa edi code Akoma edi awo 87.9 obu ho so na obowa wo de wo hya ase se num Kingdom garlic bitters and capsules na ebeye onipadua ni mu adwuma yade pe frɛ no yade de entime e boost immune system no ebra wonum Kingdom garlic bitters no ema yade metena onipadua nim eni nti na mepese wode ka wonuro ho a wonom se ebia wo pressure wo asikyire yade wakɔ hospital doctor ma wadura wonom doctor de ni wie a me patcho 30 minutes time num Kingdom garlic bitters no se ne ebeye wo sugar level no beba form enkosoro se ko sugar no ekosoro ehu eba form kese so ehu o se ye normal sanso na pressure no so kosoro na eba form so ehu o se ye normal Kingdom garlic bitters ne ebeboa ama etimi adisa adwumadi ni nyina number no gu TV no so mesro ebra ya no gu so aye kase fa number ni mu ba ko ne frɛ yen na yemboa yenyi saa hawo ni nyina anya den emfam firi so ye firi ho de a na ye kɔ emema na omo ayemre ewo empam sabio tafrache ene anopa mete ho ana me se o minye nhwehwemu na mebra me ye nhwehwemu emema dodo a wo mu ayemre ewo Ghana eni wiase afana nyina no medical ka se eye 322 million emema omo homodin ewo Akoma FM omo gu omo anim ase Africa ha ewo ha pa na sese de ntia matene se yenwuama omo nsoso wa America soso no enya asem ketwa na de kofa saa de ne ba nyina no medical ka dada se enyini etimi ma bema eyemre ewo empam so wunyini koduru mpani fie so a afei ahoɔden na enkane na nka wo no wunya saa ahoɔden ni ebiem ana afei over 90% ewo womo a womo nsusu wo akoma yare womo a omo wo asikyire yade womo a omo ewo mojabroso womo a omafu aye kese no saa nkrofo no dodo na soso no eya na omo mema mu soso aye den ayemra omo enni ahoɔden esa obi de so wo so eyehu aware mu ntokwa aware mu atete obi nsusu de ye ensanom ani nuboni bebrebe no etimi wiki obema enti obi betimi afrem o se doctor me de me nyare asikyire yade me nyare pressure nenso me bema no mra na eyemre me patcho unsa no muti etesen ana hwan na etete wo ewo asetena mu wo ye bema na wutie me na wa ye mre ewo mpam a edura me metimi de aboa no eye Kingdom ginseng power capsules Kingdom ginseng power capsules no aya ye kan na wo afa na gro eye memedura aba eboa mema ma yemre ewo mpam mema no entimi nya adwuma wo ye bema dise wo yire odofo suso obemam wo twetwe ansa na hoden abamu a ene amisi hu onye hwe wo ye bema na wo no wo yire da na wo yire an na wase a minua bema na wagu ho anim ase ene adura aba a obi edi ho adanse adura obi ase eye Kingdom ginseng power capsules aboa mema bebre emema na omo mema wukura entimi mpagyan mu emema na omo mema no entimi enye hwe emema masturbation nti omatwetwe omo mema ma omo mema fonfon omo mema no ahodi enimu no so yadura yatu ni din se Kingdom garlic bitters ene Kingdom ginseng no ebeboa ama obema no ahoden abam so de osu ye ochinifo na wo ye bema o hweme ene awia ya yadrei
Kingdom Ginseng Power no eno na make amfo de amount so wo pense mu nchiremu bi wo pese me boa wo hia me se oni me di nkomo eka wo ha wo kire me a number no ene gu TV no so no frɛ yɛn ɛwɔ 0597 29 88 55 0597 29 88 55 and after 0559 72 91 09 0559 72 91 09 0559 76 11 and 44 sa numbers no eye numbers de me di twa to no eye adura ya to ne din super tremendous capsules eyema obia owo enamu ehaw wo ba wase ekekaw wo ba nsuo egu wo ba wonu kunu hia na wukunu hu nsuo na wo se ko mu no na eba abonten oba wonso so niema bi firi wase sa akatoa no oba misro watenka atiko wonu kunu hia wuni akono bia wukunu na anom Kingdom Ginseng Power Capsules a o sina wo so no na wo de aya agro ana miwura me de minti atenka bia minya de bia hyase se wo no Kingdom Garlic Bitters and Capsules ene Super Tremendous Capsules ebeboa wo na mprempi minua ba de wo kan se ene maame bi frɛ me wo se doctor me se me de no ma to adura enko maame ana minua wutie me se wo na wanya enamu yade na mesro enya wonko na oso no modu no o partner no se yo okunu ompra no oso no bi enti bema ho dodo emu shisho emu fimfim no usu hia Super Tremendous Capsules na asema maame ne kan na yem se eya me ya ne se osi ne kunu enkoto aduro ni bia okọ ayare sabia doctor ka chen se ne kunu so wonde onyare me pacho wo ye bema na wutie me na so yiri nya enamu yade a wo so wanya bi enti wo se mu nyina mo kope Super Tremendous Capsules enti mo amowo enamu yade na mo hwe me sesie no metro de ode beka ho a ebe content ti mimi number no eno na da ase no eye 0597 29 88 55 0597 29 88 55 and afi 0559 76 11 44 0559 76 11 44 ma ko de mi di twa to no eye ma yare sabio ani no August ye be ye free school ama mo a ete esi wo mani so enti wutie me na wo ani haw bia so a mesro de frɛ yen na ebra akropon akuapem oho ana yare sabia no ti sabre de obi biala wo hwe me utie no obetimi afrɛ me numbers no ane gu eye screen no so na wo hwe na bibia haw bia 87.9 meda eye ahwefo ene tifu nyina as Dr. Penny number no eno ne da ase no edo bi ase meda ase papa aha Akoma 87.9 FM na fe wonia TV Akoma mu nsam dwumadi no na wo hwe na fe utie no evangelist mama enche tiefo ni ahwefo na awia ide ensam ayate no ya mami de ye kan se ye besre no abrabo bo dru ba bia na wo hwe na enema nkoye mawa na wako chi kakra Akoma FM 87.9 Kumasi. She will be stranded when she gets back home to because Laura is full of broken homes in the surrounding communities, villages where she can't get a place to accommodate and accomplished for living. No accommodation and support system, making some people stranded and vulnerable in some communities. Inti there were no testing first one the buy say ogu Laura for any mase no there obi so woni ho na e kan wasem say mami say akọ chi a ebe ye west and workers in abusu afọ nya kwa bebre 87.9 Kumasi. Mika wo ma wo korkra na Mika nzukra mama bia o free system ni mo che enti wo sa akọ sesi ano a wan ya nkola aka wo fie ho wan nanim wo wan na kai wo wan kwa na agi wo fie ho wo be me yen si fie yen nya sa wo wan si fie ni bia wie
akua na mo don so a se mo ton ense se oye dey wo wiase so ye nua na odi sa message ba ye besere wa wo ndu be sa na on tra obi ahwe aya ensere no on try do obi ahwe ate a ya 87.9 because say who ka say do ogu yanimase enka de ese wo kan say mikro mu ni mama me sem o me ba sesi a momfa ne mame mikro mu ni yaso kro mpete kwa du na me bika very good so no and we say pantu ji sense we share na bonten and all done we onim no kra no order o me say o me fi lord am fe ye ko be yi nani wo fi no am so am be tra ha then am gu anim ase na and am gu yes sir into one fancy ni krom wa wo free lord baby a wo free onisika ehia aye do na utimi ka say ahu kire di mi free ho ana onka so free para ko estate ana wo free bo wire baby oni ya wo no yire so agree ko ma say me tu mi free wa say wo ye dan mikro mi hine ti wo tie mikro mi pay for me of attitude wo say wo ye dan ho na ofire enti e na ho kire brem ti wo ka say wo lusu wayi wo nationality papa ye be sa ba Mako Mako kasa ye tinti ho nyame adome ho ma ye jenike bi ni fa Mako ade ba kwa so mote ase ne say ukokwa ye mu anua ni nyina si hotu bobia wone bebre ai enua different ene kabo ma ye kan kwaye enso be ko we wawa we ye mahogany we nwa ana me boato sa na tie enti se e ka lora mu nyina mu ya daga atefo right but obi afri abusia wo firi obi a wo fia wo firi mu oh etore bia wotena ha ka oso wo ni baby obi firi ara metina imiteti frafrafo be hwe di abrante bi kire na am say wo ni baby obi firi the fact that na me take 100% nin kire say wo ni baby obi firi oh rade and that is me sana me tie me try some me make fun of omo Udu for mo ko be edidi ya de bia me koyo mo sa that is me at least me be so they should be proud of themselves oh me to go say mo sisa mo ne me be koyo krom ayo ne ye nhuru bi be he so mo metima yo madwuma that is me enti me ka we bufuo be ne wo mu enti unu ya be ma wo free Laura for daga for ye mami ne ho na akire no enti nka mo nyina mo ka daga kasa no na so mudu Laura obi afaka ekọ ne fie no for Laura ni si ho ne be gye ne ko ana ne ko ne moa that is why ye won free abusuam o aha de moa ne pese ye ne keke enti mentra mo kokko mpai ai ata se debi yawa wo fam na brabo wo fam ma ko ya mo form asem ntonche my organic here ma me mamodu pa no na me de na ase de mo ko ana mu de mu firi mu ni me de ni pefiri e ka se kambo se ho bia na ifiri a ma ko ma me ma amanfo aduro na amanfo yare especially enuanom emma no ewie idi me de enchia edifri ayona pharmacy fo aso ye enam de bre Ghana man ene asanteman titiu emma no se me ka gan ni dia no hu se ye ba be ka emma ho asem won say si ano Mako tetene de na nka ba ya 13 years 14 years no wa sha se ewo na ye kwa siwa ye nya kwa siwa pe na eba se nyame ya adom na be man tim be fa no kwa awona na wo so wo nanso ne maba wasem ti no emaba wasem ti no yetimi tena wa ma aso ye twabra ansa na ye bedwene awo ho a ya dwene awo ho mesramo oba mentna honom emma o entwabra ansa na wadwene awo ho ne senti ena awie imagibre na me baba be cheche gainike na djuma woye ene kwan obefa so a wo benom na aboa ama ensabuo mu hawo na egege wo de akọ ohaw kesie mu no ede wo akwa kopie honom oba me se sa wo mensis ne entumi embe yie
woyɛ obi wɔ hɔ no ma wodeɛ na ɛba a mesi ani tum anaasɛ wodeɛ na ɛba na ɛyi ntoantoa wodeɛ na ɛba a wayɛ ase ɛwew anaasɛ wodeɛ na ɛba a wobɛbɔ bena saa ɛsi ko na ɛtwa bosome no nyinaa wonya menses one day pa mesrɛw ɛba gyegye wode wakɔ ɔhaw kɛsie mu ɛno nti na awie magye brɛ na meka kyɛw sɛ aduro no din de gynecare syrup ɛno ne aduru a ebetumi aboa na wo menses mu haw bi a wokɔ mu bia no etumi atutu ase de ama wo oba mentwɛn ma na nyansa anya sa na ekwakofa ɔhaw kɛseɛ paa ɛna ɛde brɛw aduru ne din de gynecare syrup ɛno nko ane aduru a ebetumi asiesie wo nsa bom haw bia mesi wo de no sɛ ba 2 days na atwa ɔdɔfo wutiri anya yi a ɛbɛkɔfa ɔhaw kɛseɛ de ama wo anaasɛ wo de no entumi emmeyie afi mu ne nyinaa sɛ nka me de menya me de 12 months no ono de onya no bia 2 months ewo ma no asanya 3 months ewo mu 5 months na sɛ afi mu ne nyinaa no de wanya no 3 months na sɛ afi mu onya no 4 times pe there be oba sɛ ba ne sa ɔhaw kɛseɛ ene no bɛba ba betena ne senti na awie me ka kyɛw sɛ ensabuo mu haw bia no ɛduru betimi aboa na ne mogya no etumi aboa ma mogya no abayie no ɛduro ne din de gynecare syrup ɛno nko ane ɛduro a ebetumi aboa na ne wo mogya na entumi emmayie no misi apart from so oba wonyem no etwa sɛ bosome so a uhunu wo mogya ni etwa sɛ bosome so a wubu wo nsa na sɛ wubu wo nsa so a ɛwɔ sɛ ɛyɛ nanum anaasɛ ɛnanson ɛbaba so ɛwɔ sɛ ɛba kama ani fɛfɛfɛfɛfɛfɛ na sɛ wodeɛ na ɛba na akyire tum wodeɛ na ɛba na ɛyi ntoantoa wodeɛ na ɛba wayɛ ase wewa ɔdɔfoɔ mesi ɛduro no ɛyɛ baako pɛ ɛduro no din de gynecare syrup ɔdɔfoɔ fa number no ebi a na wopɛ sɛ wo ne dɔkta panyin edi enkomo ɛyɛ 0597 21 60 47 0597 21 60 47 and that's a 0597 21 60 37 0597 21 60 37 oba fa number ne frɛ Dr. Panyino ebi na wo penkyeremu a ebru medie so mesisa wo menses n agegye wa ma aso fibroid yare ene wa ba betena sa wo menses n entumi mayi a eboaboa no amanya wadwen sa wo de wa fa wo adi efese nka boso me bia so a medi na medwene ho sa me ba beto pad no wo de wa ye wadwen se o da bi me de amenti ma fa pad is Canada ene de pad no wo hu no so mfa so ba ochina bi no sɛ sika fia na wo sɛ nka boso me bia wo de top pad na wo de bu nsa no esanse wan pen wa semanka no agegye wo ade wakɔ ba bi agye sɛ sika mpempem ene betumi asaw yare enti ensabuo ya ade bi a oba apart from sa wonyem ɛwɔ sɛ boso me so a uhu mogya ani na uhu ani so a wahu ani yie na abaye ede ama anya sa fibroid yare no ene wo ebeba ba betena ye nyina ye di adanse so yo banko a wunnim de wa fibroid yare no eba esitie obi wo hono ma amanafu aye kapu nafu aye kese anaso onu de npo de amanafu no eda ne sere so obeka sa wonyem nanso boso me nkunu beko ne boso me du so no wuhu se wawo anase obi be na je ege ide ase ya boni dua da bi enye duabo eye fibroid na ama na funu aye kese sa oba eduro betimi aboa na ne fibroid na ada wuyem ache no mesi eduro we emfa ne emfie dodo a fibroid ne edi ena emfa ho ne kese a aye obi ho no my fibroid ye de sekan aka no nanso so eye asaba mesi eye eduro we gynecare syrup oba eno mento nchia kone kope binum na ya maami bi di adanse se wono de no atena ne so 30 solid years emfie duasa nanso so onya gynecare syrup ni binum ye no nyame adom fibroid no etimi anane amasisia no wahya se ebu ni nsa kama oba bi so di adanse se ensebo mu tete na ama na wode eye memremre na ne yefunu no wontimi mfa yefunu
anasa ne de etoma na ababa besene nyame ya adom a oto gynecol syrup ne binum ye no ene nyame ya adom ana wafa afuro abosumi ensie nie oba wote wo eye den memma wo nkumafo emfa praye embro memma waase enni wani ena memma wo kunu so enya wo enkobesie efise memma no mo bre yie pa se oba be ye adwuma bemma be ye adwuma nanso so bemma sa de ne sika ede be ka oba ho eye die nti eye odo asem na wo be ye ho ade no do be kɔ fie na aso wuntimi ma eba ensu ne fie die me se wo de wo be kɔ esa de wo ba nachi ne senti me se aduro betumi aboa ama awode na ayemre no ensabuo na entumi ma yie no yefunu na wo fa na asɛe no anase wodie no pose entumi entomu kra eduro no eye ba akopɛ ebeboa ama awode na ano aye denende awode na ayemre awode na asɛe no etimi asiesie ne kama na nyame ya adoma ama aba wo ho ayemremremre ede ama wo me se eduro ndi de gynecol syrup enu kwa ne eduro eboa ama ema yensa buo mu fibroid yare ne nyina free yeso me sha se ne medi kanka me se tete no na nka 13 years 14 years wo sha wo dofo wasiwa na ne papa aba ya ho ade de ama wo ehon ne na awo na nanso enne yesi maba wasem ti no ani prema sem ti no obetimi nya 35 years na won woda tema obaye na adwen se opeso wo no ni tiranye ya na oye atwa bra ne sa kane na nka 50 years 60 years ansa ne atwa bra nanso so ene menim se ye woda no se ye nnuane na ye die no oba 34 35 na o twa bra by force oba so nya twa bra pe awo ho beye den e de ama wo mese mentwen e ma sansensem we nyina ebi nto sa amane hunu we no ha we no menkom ebi sa wo de wa ye wadwen se maba wa se wo be ko school aduru akire ana wo pe osisen bi ansa na wa wo a kosoa ne nom gynecol syrup kopi mebra upesa wo no ebeko so asiesie wa wode no na ebema wo nsebon aba fefefe na ani be kama se be ya aba wo ho enye de ema wo se de na meka wo betwa bra no mesi monopause no eyade bia eni ya baba betena 40 years na watwa bra enu akire ne de wo bi so omo omanya bi no mbeka kire wo emu nsem se bebrebe mesi monopause mo atete ne wo haunti oba bi kuna adwane agya no wo fie ne mampo adwane akopa ba bi atena because edensensem bebre ne de abre no obi wono ma wankasa ne nsa hyehye na o se meto ase twetweme anasa mikotodwe chese monopause de emu nsensem bebre obi monopause kwa masabi dementia ene na ba betena mesi edro no eye ba akopɛ eno ani gynecol syrup the Iona pharmacy for akofa ba adwama so eno ne edro ba ebetimi abo na sese wa wode no esese fibroid yare na betena wo so no ensebo na entumi mba amane hunu a wo hunu bra wabu nsane nyina edro no eye ba akopɛ eye gynecol syrup na wonum a esese wa wode na meka che wo se white so yade bia ebetumi asɛe wa wode white yade bia betimi ama abawo ho ayeden ama wo oba edro betimi aboa na tu white na atena wo so anche no de yefa no ko ankro no edro ni de gynecol syrup eno kwa ni edro a white no enfie dudu adie bia no me se white sebi mako etimi se wakusu akuma no etimi ahemfie o se yesei tan eho enya nika ni monyam ba ku sei enim ena ye kan oba bi wo hono ma wo hunu nanso so na koso akuma na nika ni wone sebi anim guase abema bia ba nchan wadwane nyina no eye white yade no ena eye ne sa miss oba kone kope binom edro betimi aboa na tu white na se ede ama no edro ndi de gynecol syrup na sa wonom na se nyame ya do na se tu white ni fi na se me honom ya wesia na me ka cho se watenka na adwane agya wo no atenka na ayire agya wo no nia wakodonkua na se wokunu ba wo ncha ya wonti atenka no ebeboa na sa me watenka na asa ne wa baba betena na ho na wokunu so mo say yes baby e de thank God is Friday no se wanya gynecol syrup a ebeye de ne ede ama oba fa number ni biem 0597 21 60 47 0597 21 60 47 and I say 0597 21 60 37 0597 21 60
37 Yanum gynaecare syrup na yepe koko aduro pa eno ane piling capsules na yape impressor capsules ye dompe mu adwuma na yanum na timi abo na tu ye dompe mu hawo ni nyina ase ma ko woni nyame nya adwuma da senne ye besan ehia Okay, yanko okay, see, yanko ahoma so na yani achie phone so any nkomo 0322 say obi abaso. Okay, Daddy. Okay, Yamas. 0243114497 0243114497 0322498035. Marco, media de bia dia me da sorry a me dwene ho ye awieye ni asem hwe maame no hwe ne picture e da so awieye ni asem hwe maame kroko wan sua bibi awieye ni asem o hwe ye maame ni pa krokrowa fe hwe ene within the baby akasa free me kwa me nua ba papa bi me kwa me wafa kwa ata papa wafa kwa ata sa free bi 0243114497 and 0322498035 ekua maame panyini sei ontumi ompie saa meka ne hausa hwe ne ba wotete no wo sei na ne kuna afrim nanso so ogina ase ne bayi o hwe no ama na nursing training wawi o watimi maame etimi edi paa wo paa hwe na ma na wie ama anka wo se maame wo hye ne maame bo hello we didn't baby akasa free me pacho mentie wo ho we didn't baby akasa free we didn't baby akasa free ekya wo hye ne maame bo se maame anka obi ono akọ school aduru sei nti ye de nanka ne maame te ha ne eda obi emfichire ene da so de nka woji ni pe we didn't baby akasa free me pacho mo fra me sramo eya mo lo mu tv no de bia ye kasa asem we didn't baby akasa free me kwa me ni aba papa bi me kwa me wafa kwa ata papa me ni aba masomo asante mamponko fi ase no takoch ni aba ma me manu abeja fo nyina mo ni adwuma da bia me ka se udwuma die wo bi o ha ni amane bia ro de bedawa na so wie ebe wie ta ya manu pa ni aba de bia na me kan se wo bi wo program no de bucket afidie to a bibi ha no me ni aba nya do de ba program yi so wo ye ni aba ye ma me panimu yo abeta program yi so Opini aba nye bibi na ha no pa nya dia ko ba be tra. Enti so obi o ha obi tu no na ma nye bi tu no ba radio to. On kan je se bi o ba be boni o. No mu nya bo tre enya asese no ha nya ma nye na da no so no ba be ye. Enti se won tia je se o dia ba program so ne ya. No wa tro ba bi no ye kom no tie bi e ma me no so. E be ya abo ano. Be da so ni ni aba papa bi. Ya me insha fa kwata papa. Udi ni ba bi akasa free. Me pacho me ti akra esu wudi ni baby akasa free me pacho me de Mariama me kasa free ka so Mariama yeti yeah hello wudi ni baby akasa free hello wudi ni baby akasa free ma me dwum TV set ne ma me srew hello, we didn't baby akasa free. Hello. Okay. On to me, can't see me. Hello. Hello. We didn't baby akasa free. Rebecca, good afternoon. Good afternoon. Didn't baby akasa free. Rebecca, me didn't do Rama to me free in Saho. Rebecca, meet you. Rebecca, the same colonna, but ye woman, ye na say young woman, ye. Now to me, while Colassa, after the Wooda,
wabra hwe na wewie na asi na afi de wuda obi dan echi na eye ana eya omun advice nkola no so ma ye kakra wai Pacho okra ne na se ne de wawu eno mm. de wa frame bose maame bose maame meba be sifia ma wadam atenem ona hye ne maame bo e na fofia nto ata eno na ye ka se etimi tu obi a no me pacho mo am friend ye to me emfa wo mo di nkai friend na say mo chances ye num no dum TV ni ye num TV no abaji obi dia enko obekire na adwene ka maame ye nya afutu afiri mo ade asem krani okay sports abness me din de Maa Akos dwumadie no akoma mu nsem akira wo do case ba ye behwe na yaka ne de akire ade ama Akoma FM 87.9 Kumasi.